or as may be specially permitted by law. Or as may be specially permitted by law. So help me God. So Enti Enura presiding member era honorable Apia Daniel ebra ye to abawie ye ona osai no na yete ye no na nipa no to aba no dodo no de man pa assembly members ye koto ye no 35 no emu mienu pe na nto amantina chese nipa dodo no pe na dwuma ye yebese akwa ahoma no so bi na yakwa akodi nkomo ene anopai ewo ho na yepesa anopai ye geji yeba Nkoranza ha adwemu yade mental illness no ne tebia etesen ewo ha enom yebekọ St. Teresa's Hospital nana kusi na oye pani a ohwe mental health so oye psychologist oye psychiatrist oye senior nurse ewo ho na nkomo bi a abusuafo enora nkrata abo ho amane krata etese Ghanaian Times ebebo ho amane se nkwada young persons a ewoye manimu wo mududo na enya mental health ewo Ghana ha na yesese de yesi kosoro no ehu edise ye ka ho asem alarming enti ye wo se ye ka ho asem. Apart from that no Daily Graphic enora ono so ebo amane se 2.3 million Ghanaians ena womo ewo how ewo adwenemu yade eho mental health conditions eho yepese edi sa nkomoi ene anopai na nana kusi wo ya homa no so ba Nkoranza na afofam ha St. Teresa's Hospital ena oye na dwuma oye psychiatrist oye psychologist ena osan senior nurse ewo St. Teresa's Hospital. Nana, good morning. Good morning, why? Na apomwe Yankopon adom, bacho na mo so e. Adom ne ahweye nti ye ho ye. Na Yesu ase. Right. Anopai ufa Daily Graphic a enora eto dwa no a wo front page but story na nkasa wo page number 16. Krata ebo amane say about 2.3 million Ghanaians ye suffer from mental health conditions. Na yepese edi nkomo na yeje wadwen anopai number no scary ana. Why no me da se awa kwanya kese ade ma no pai na me kan se ni chia watie for na atan kunja mo Nkoranza nyina. Right. Awa kwanya ade ama. Yes. Caring at rate mental condition AC economy no ewo Ghana no ehu pa. Ebise suban a mrantie ne maya no ewom ne ohawa nipa bebre enam no ntino ama onipa bebre asase develop adwemu hawa ya ne kumati be no ye den ama yema ye hwe adwemu yade no pa. Right. O compare now etu bia mfie be ye numa atwamu a obeka sesese no ye numbers no kosoro anase eba form. Right. Owoahene kosoro to the extent say you compare be 5 years atwamu na mfie numa atwamu no a 90.7 etaba apomuden aya sabia behwe omadwim no na ewo fam pa kakra ba ni nyina ne se nipa bebre ho a ene the stam no ye fa ya dwen ne se adwen bi ro anya hwe enti se obi pa se okoko hu obi a ohwe adwen psychologist ana psychiatrist yo mo ka che nipa ni na se nipa na dwena se ana se bi babodam ana se nipa no wayesi ana na homa tre enti amani pa bebre e de ho etitia omo seek that attention na say omo kwa ya sabia nko hwe omadwen mu eno na ama sa nyama no ekoso nowadays as compared to mfinuma atwama yeni o edi nkomo enano pai. Right. Ebio no nana me enhwe ni say ye ba figure ya yedi nkomo edi ya ye de Ghana nyina asem na ye kan na ye ba ye diemu Nkoranza ha eto say. Yes, you can't Nkoranza so no kre. Tere na wudi kan ka say Ghana ha nyina no. Ye bank Nkoranza so Nkoranza de ekoso ba bia no sa na ekoso e won Nkoranza ha. Nipa e won Nkran Kumase Sunyane ada
kura was our crony na ewa has a yen no yakin this year. And this Subanya, a bimo Sunyana or more yas Subana bina, and Quasa form Rantan and Maya, the mammy for baby age, and the Ama Yanso, your mantam wetino, Ajumu Haya, a costro pa. That's because the Yamaketa, yes, experience. Oh, I have Fabiano, Owoahene Acheampong. And now to I see that we have Obia, Nadine, and I'm a shake case, crab, who bear 5 hours, a few crown, a bra, a man from my hospital. And the year can say, and Nkoranza so, I do know how you are a cost of pa. You have a very young man, I say. A woman now, Nkoranza, I'm on Tinsona, you will tell, or Martin to Martin, or Mukwan, and why you move your that's about the great, oh, your dear Shakupua. In fact, ya a cost of pa, and the money we are. Yam pounds, Matibra, everybody know, Namia Aduma, a betty and some own grandson. Right. Oka Subai Huasem, Suban Beya. Yes, but that's a far. Owoahene Suban to say, and then Rantano at a tramo, and not to say, Eddie Bobra, and no Trapra gave him nothing, Brabano Ochi Pragra, I'm telling you, one way are really panoramic ground for Pragliano. While with Tramo, I take time. One of the down permitting your man say, Nancy, I might be, or say, oh, Charlotte, come, you only have a Pragani with your bono, or one year mino, about hospital or Pragani Bino, or Timina and Manso, or Koha, no, a coffee, or Tiaponi, and the Tramo, one of the year, and Martinel Twokusua, among Nkoranza, Yadiano air corner nimpa, 90.7 FM. We so Rantano and no we pa, the one of no air rasta. Brina, Amanagina, say, and the Atmita, Omono we, Omono Tramo, cocaine, any area Astra, and no son Ama, Yadiano Hasso, and Cosmenimpa, Subamonia, make a water, Ebia, Yamana, Mabos, at John. Right. O can say, Nora Crouch, and Nipabeye, a num. Na ubu akonta na afi 2023 abosumi du aye womu wodi wani susua nipa dodo be yesen na aba eye moya resabia mu pese ebehwe adwenemu yade Owoahene doso pa asa tisi ameno kasese no live it mean to calculation na ma but doso as compared to 2021 2022 2020 no e was so pa e was so e make me aka fa ho no afi be ko na wie yere na ye twam oha ye betimi anya ye beben yenya e beben right na wo mu ye hwan nom sa wo mu age range no ejina hen Owoahene that condition no ye ni age range okay ye ni bi onipa bia wo ye nipa na me abo atase so do betimi ya sa ya de amana yiyi yewo enkra ede wo ho ye tell mental retardation enkra nkete ejiminya yade bi na omo amanya 16 years 17 wote udu hona ehona hormones no na hoden ekosoro anate akwamwa na ewo yemu no ehona na hoden ekosoro nti emamrante no hu wite opata oye adwuma bia denti ofa ewi no tane mana ye ka no ti otimi ye adwuma den ana ukọ 2030 house no ekona emrante bebre so wa mo saase a wote onya adwuma nye enti na wa ase sheti ne ho ewo those life no da nubone no no de wa koshim nti so na pa ehona okodi ne dwuma ana oba 40-45 also na nipa do I say what do money post stage or bank kan mano ate na kasa ne niema basa niema ikoso ofie enti e man nipa no timi nya na hoto na hoso na akofa sa ya no de abre nipa no ate odo 65 70 abre nipa no dementia na me ka se nipa unya na wadwe ho de no bafam enti omo muduru ho na ate sansa ade na ho de bafam no empanyin kwa no tifia onama na o kasa o tifia o sana padu ase ni o mama de ni ye mo hweme enti age ni pa de ye ni age range obia to me for as a victim ya obetimanya ade no amana timede atimi ayeyi obetimya ka fa right enti say ye twa ye ni hwe ye Nkoranza ha sa age range ahodo nyina wa bobo so e hwan no pa na ta ba yaresabia kese ewo sa kwan no so 90.7 FM omo taba ya sabia pa between 20 to 45 years 20 to 45 years tanko for no ye nipa omo taba ya sabia ho pa ye to so ye no ye 65 to 90 eho eko right
enti ye no be wie sesi ai na afutuo be na ewo se ye hwe ne yie as far as say mental illness eye concern. Afutuo amene be ma ye na tiefo no say they say ye hwe say a mental issue and say adwemu how e ko nanim no a why no be get say na man te be di wa ko say bet my bet o ko he baller na say man te te wona to we twa bet na say enkoma no a de wo ye no ho e wo ho no ni na ye factors a e bit ma obi a develop mental condition after ye ma me no ni ye nua no ma ye no mo eti yemfie da warefo ye hwe say ye nya case a ye be di abotre ne akoma pa e betimi asolve ade tituwa bi na ene nipa anya adwemu yade afei so bi emrante na enum wi samo any cocaine any other hard drugs no ye tu amofo say enya de papa obi ka cho say onum cocaine a emodam onum wi a emodama na nipa no odada ana onum nsa untimi nya adwemu yade a nipa no odada ye meka tani ma wenyina ye niema emma nipa nya adwemu yade a yanzi ye bedu ba bi Nkoranza no uba nante no untimi nante enko ha ne ho abra unhia obi a sabi old ni adwemu how eyade timi tu nipa for say ye hwe ehu ye na se yenya how so a ma ye mfa ntena fi enka say ye betumi adi ho djuma ye mpa nipa obetumi aboa yen ana so obetumi asolve am ye how bi a obetumi ni yakata ama yakoma ni yaje no etinya bottom abra ye betumi live your normal life abra enko fa how emra yen ama ye semu etumi aye de ama yetumi atena se agye ni ewe ya brabom Yo nana o kan say ye mfa ntena fie e na mi bisa we mpem bebre no behu na ye de chi agugu nkrofo nan ne ade eno nso ho afutuo ni sen enokre de me kan say ye mfa chain entu nipa nan ye mfa chain entu nipa nan nipa said nipa nya aboa ye de chain akoto nan na no ya me no di go just about 2 days ni case ba a hospital mo frame fie ama me ko hwe na o me di chain up to abrante nan enti me ko duro na me ka tell papa ne nipa on ne ba say omunyi chain no na onye hwe no kwa tem ni omunyi chain ma me ne kasae e wo ne paneye enti omu wie ye na omu de ne ba be ko no na bra ba ko no ka tell me say me nsan fa chain nton na me say onye aboa just living o ni pa te say nipa na ya de na o wo mu betimi ato o ye de chain to na wani be dia na enti de me tu nipa fo no say de ya de ne ba o nipa so a enye chain o betimi ntuma kora ate chain nipa no ana ade bi aye soft attitude ba bi wo de ba bi hospital no na ne nan nyina asai da titwa ne nan ho enya de a ebo nipa na pomoden ti mesre bata yitimejire no na wa fra nipa oye obetimi ade hu djuma amaw na watimi aboa ama sa ne mani nyina de atimi atofam ebe boa yen ama yeso adwuma ye no atimi akonanim ama Nkoranza afa ne ntoma pa afra ewo ebra yenya adwemu haw eyade ne yo nana anope Nkoranza mind wase aso me da wase. Right. Ebisafo ene a oti ye Nana Kusi Oba St. Teresa's Hospital or ye psychiatrist ewo ho osan psychologist na oye senior nurse enti ni dwuma odi boa Nkoranza man enie yeda na se papa se anopen so de nim de aboa nkomo aye di akakuma bi na abono nso maestro betena se nkomo ewo ho agudie mu nsem na ansa na no anopen ma menche osika kakra sika mede chewu nyina no fa phone na ye nko Sompa sika promotion na sa Sompa sika promotion ye gusu aye kaka wo se Terra One Media na de akwanya no asan ababiom ye ba besesa wa brabo wo hyebre ni udwetire enkankan se bronya eba ya wo pesika ya ade so do ho hye Sompa sika promotion no mu a ubenya sika puduo pi sika pudu eda so na 20,000 Ghana cedi ubetima yudi afrim odi no betima ye 250 Ghana odi betima ye 1,000 1,500 2,000 2,500 ne tebia ubetimi ayudi ede afrimu enti ye kaka wo se fa ho hye eye draw no emu anope ya no nwotwe first draw ebeba so enti first draw no ba ubetimi awe ne sika no ebi ya ye kan kire onyina ne se obefa wo phone no na wabo star 256 *3 hash star 256 *3 hash obo sa short code we pe ene na eno ano no ebebia mawo Sompa FM Kumase Sompa FM Sunyane Sompa FM Nkoranza ena Terra One TV
ne ewo mu ne se baabi a wutie radio no ɛhɔ na yi sɛ me kasa wutie mu wɔ Nkoranza ha yi wobɛtumi ayi Nkoranza de no na Sompa FM Nkoranza uwie obebisa program kora wutie program no ɛyɛ bebree Adea Akye Abia Sompa nkɔmmɔ ugidie ni sɛ ne program bebree a yɛde agu hɔ ɛnom dia wani gye ho ana wutie no na wayi ɛno uyi a na afei wasende kɔ ɛno ano no obebisa take dodo a wotɔ na watɔ yɛde mobile money na ɛtɔ baako yɛ 5 cedis enti ɛsa wo hwɛ hunu sɛ dodo bi a wuyi no wo saa ɛho sika ɛwɔ mobile money no ɛso wo yɛ ne saa pɛ wo mobile money number na ɛkɔ o we ne a saa mobile money kro no a na sika no bɛba begum ɛde ama wo enti yɛgyina hɔgye enti wada Roma fa ho hwɛ mu bi anɔpɛi na ɛbɛboa pa wobetie dwumadi akosi awie no na wanya sika puduo ɛna de afiri mu saa promotion we a yɛka ho asɛm National Lottery Authority wo mo nsa hyase ɛna tara 1 media ɛde ɛbrɛ baabi awo bia Adea Akye Abia dwumadi so enie na ade bi akye a emu nsɛm ɛna yɛde ɛma wo ɛnkyɛ agudie mu nsɛm no yɛde ne nyinaa ɛbrɛ ɛwɔ afidie so na yɛtumi akɔyenim ene eden so a Adea Akye yenti kan ye ho na afi ye nkomra and a Jumajino air started Ukopima Ali Ebo Simba na legends bebre na eba yes Jumadi na sinyame ad mochna na Simba Ukopima and the omo president or promise you almost a go be on beshano or more musika bi na otim sampa ebi muti wiase ebi muzu ye nimba bi ede nam
No wonder say to be say Saudi Arabia ho ankasa no information center bi en na ga mo me fa no ati ase enti ni nyina ne de mu nkyeremu eba na ropa yi e wo dwumadi no so no achi chaste la akasa o se Chris shooting de wala ni be kasa aba biere sa so na French ne be kasa sinapa enkoyi bako si nti e be yank yinya no kwan na Chris shooting no so te no so akasa wa replies handsome no ye de mu nkyeremu ba na ropa legend. Meda ase bebre yebeda ya ho na yaba eba sports no maestro ebehwe ni nyina agu ho na afi de ekwan mu atene. Timi aye kamashano so say na 19th of October 2023. Of course, the year of our Lord still counting on our behalf. Yatna si latest ni nyina no enso etimi abana bibia timi aye kamasabro hwe obrena no so abo pepepe e wo fidua manom sei Mikael say e bono so pema ene e betimi asori na legend Owoahene Acheampong na Adea Akye Abia ni nyina no etimi e dia toa so e dia ma na no pay e wo show no so show ni live on Facebook Sompa 90.7 FM on Facebook o ko share no wa like no wa comment na brepam ya kenkan o comments ahodo no timi ediama no achi uram Sompa TV on YouTube na chese so akobo ani akohoma na no pay na latest na eba ne hu mfonyi any videos ahodo a etwa gu na no pay nyina no wo so watimi abomotin amonita na bibia no atimi aye kama systematic studio B oboa na chese Sompa TV on YouTube no watimi anya mfonyi no so aso na Sompa 90.7 FM on Facebook no jumadi no ebe live wo medin ene eben the maestro me ena me di jumadi no enso ho echi ame na quickly yenwram na chese nsema ahodo a edi adanchechi de ebobo ba sepo aso chene na no pay yembie so emfama yetiefo ewo dwumadie no so na bibia entimi enye kama na ye starting nsem na chese ye rem all the continent of Africa na chese nsema free Africa eba na no pay no yetimi enso eri atudwa na bibia timi aye kama na mama starting nsem no emfam free club on the eri Al Ali a omo Egypt na report am say kan na no pay so kopiem Ali Boboko na katia ene mpanifo nya take decision with him South Africa Super League ni nyame admo ochena ena dwumadie no etimi start ewo bi man so Tanzania ho ena one of the best games etimi atoja na diamete say return league because so Cairo International Sports Stadium no diamete say Ali Boboko na nya take decision say gate fees ka omo sabeka bia no wo me di ram na chese nei wo matimi akọ Philistine na chese wo matimi akọboa na chese nei wo ma oyene ato omo ho no wo me di seska no etimi akọboa omo eno kakra etodwa na no pay edi free Ali Boboko no share no so say game no ebetimi atoja nyame yadma Thursday Tuesday Bnada edi enemy ena say game no ebetimi atoja Cairo International Sports Stadium eno update free mu eba na no pay de ho nsem no enso etimi atoja na club an din edi Simba wo man din edi Tanzania na reporter men say kan na no pay eni say ne ukopiem eni honorable mami an din honorable Dr. Salman mami no abomodin akasa wo se nyame ya adom na so ochena game na eba so between Simba and a club and din edi Ali nyame admo ochena nwumre no wo se yakoba se Simba she one goal bia $4,000 and odi emo mtu mutimi she 3 goals and no automatically $12,000 ade so mo nsa betumi aka and nti goal bia on be she no $4,000 and echo edi ama playing body no and no kakra free any honorable mami and din edi Salman mami no enso camp eba na no pe edi ho nsem no etimi atudwa wo dwumade so dwan show na wo Sompa 90.7 FM sampa maame no ene mrantie no agi mfonyi kama wutimi sampa maame no se basa mrantie no bo mo modin ade o mu pebia no wono enso betimi adi amom na Africa's Football League no diamete ne na no pay ene se ne okopiem FIFA global football development officer papa ne din Papa Venga pepema no panyimpa no diamete ne se nyame ya adom ochena wo beba bepiem obi man so Tanzania no enso atimi aba bebo nani akoma eno kakra fi onom eba yere ho nsem to nyame ya adom ochena Papa Venga beba bepiem o Africa no bepiem o Africa o man ne din Tanzania ho eno odi nani na Africa Football League etodwa between Simba and club and din Ali no wo matimi abo ani no papa no ebekọ akobo nani akoma
game no enso ase a eno kakra etotwa na no pay e wo dwumadie no so na mame fa nko piem sa game no de metene na no pay ne se no na jo ena cheso man ne din eri Egypt club ne didi Ali wo mutimi eko drew ye e wo man ne din enso eri Tanzania eno kakra etotwa na no pay join show ne wo Sompa na monitor video na omukodru arrival no ena etwagwa wo Sompa 90.7 FM na no pay. Eno kakra etimi atodwa after semra club on the enso eri Ali wo mu kodru e wo pima enso Tanzania rival no eno wa hu se atwagu on Sompa 90.7 FM on Facebook and YouTube ni nyina no makacho sa no pai edidema obetimi akọ na wo so watimi akọbo ani akọhoma na bibia etimi aye kama eno kakra etimi atodwa na Chris Hilton head coach eri ma the senior soccer team of Ghana na panyimpa na di nkomo Chris Hilton si yam fanto yo for now irrespective say wa lose to US na wasia be lose to Omaya na de Mexico no was still he's the right man for the job and kakra panyimpa no enso etimi eri atodwa e wo hono ma ye ho nsem no etodwa na no pay na Kumasi Asante Kotoko reporter me say kan na no pay ni so ni omo dan mo Melford Abrantia na din e the justice in Kuku Blay boy no diamete ni say enchana the contract na e ba na we yes Kotoko company for start any justice in Kuku Blay ni entourage start e din komo sa Abrantia enso betimi agepene na wa extend the contract no e dia ma club na din enso the club ye Kumasi Asante Kotoko eno kakra free e justice in Kuku Blay boy no enso camp e ba na no pay dia ho nsem no etimi atodwe wo dwumadie no so enra crop etimi boa yonkofa kan sie baako bro me e Golden Warriors FC energy boy ni at the end of the respective 90 minutes na crop ya e boa tana no mako enan enya de se Golden Warriors wo mu etimi esi ara braka baba ya to atena saso na Nicholas Mensah ena branch and di Julius Ofori wono enso etimi ebogo eno kakra free mu eba yere ho nsem etimi atodwa na Charles Kwaku Asampon ba na yete la panyimpa na di nkomo Charles Taylor si yemfa ntodwa wo se Chris Hilton pa de ebe yanka wo se etimi pam no wo se panyimpa kai French ni beka sese na pa enkoye bako sei esan se obo two friendly games now just 7 goals e go kan tem a we kire sampa coach no modem no enkoye enu tie be ya papa de gen Eric shooting yemfa yemmo modem ye nya no kwan eno de Chastela enso re to na no paya yere ho nsem no enso etimi aba na Nascope manager of the month of September no abasobodi na nya akọ de amapanyimpa ne din e coach Frimpong Manso wono ene yetimi abone din say Nascope coach of the month of September no abasobodi no enso entimi enko emfama no eno kakra etudwa na no pay no achi Nasco player of the month of September no eno ekodima club and din e de tano bofakwa woma branch and din e de Saka Dauda wono ena etimi e de abasobode no enso etimi edema no as a Nasco player of the month of September eno kakra efriwa ba unim se manager any player ni nyina no wo bia edi ne nkuye de ma club and din e de tano bofakwa enso yiri pebre eho eno mu nyina no womo enso etimi edi omu nkuya anope abasobode no etimi akọ edi amom on this note yenyina so na afisem no fancy e hana no pay no makacho se usifie anampo wafa plan se upese usifie na babi obenya ne mapato no na babi ba ko pen Nkoranza kro duama de ho ene age atum e ho ena wokọ awunya ne mapai no ani G&G Enterprise no pay wudi wani airtrim na se quality building materials no wetimi akwa gibi building material pen na wope cement e tiles na wope enu achi roofing no wope papa ni nyina no wudi wani trim o G&G Enterprise no pay yebeboa na onsa timi aka dansie hu ne ma ne bi na bibia timi aye kama ani gisem ne se ho no wokwa ye wabotre ye kyerkyere ne ma ne de beboa wo na onso wetimi atobi na wodi akwa akɔhyiw dan na dan na nya hode peme na bibia enso atimi aye kama ntia no payi wo beto adansie hu ne ma de a ye G&G Enterprise ho ena wodi wani airtre na wakɔ akɔgibi na bibia atimi aye kama Nkoranza wodi wani airtre e wo kasajan ho ena mbutu o mo ba adwuma no ne o mo New Market Road no so kwantempona so ena obehu o ma kira kwan frempanyimfo na munni nkomo e wo 0243 344280 0243 344280 Saso na betimi afre 0247 773 324 0247 773 324 na bibia entimi enya kama emfama na no pay eno kakra eno enso free ho eba eno achi wo bewuram na no pay wakɔ time eba Mr. Bia abobo na aboa wo malaria fever loss of appetite no ni nyina no obetimi restore na bibia timi aye kama general body pains wona me yawo no time eba Mr. ena okope bia no na no pay na bibia enso atimi aye
aye kama atimi edi amanti anopa itu anamo na kwana kopɛ time eba Mr. ne bi na bibia enso entimi enye kama emfama na anopa yi enso ewo honom ene uri wani etrim o pharmaceutical shop bia mu anase license eba shop bia no kwa wo se wo pɛ time eba Mr. ebeboa na onsa atimi akabi na nhyehyɛ no enso atimi akoyi anopa yi wo penkyere mu ana empo pese wo tubi ton frem panifo no 0244 417 669 0244 417 669 na bibia enye kama emfama na anopa yi ye na homra eba yi ram na kyesa amanfo krusu nsɛm no yetimi ede atudwa ena anopa e wo Sompa 90.7 FM ye basisi ya. Are you ready? Edi Neymar dos Santos Junior Abranti no wenya kwa kubnya ACL cruciate ligament no Abranti na nya sofa diamete na no pen se Neymar betimi akotena fie 7 to 9 months and Abranti no ebetimi atena fie di ansa na wetimi bounce back to the page and no kakre free Neymar Junior boy no enso camp eba na no paya yere ho nsem no enso etimi atudwa ewo dwumadi nso ma no ya latest free na Abranti no camp eba eni se okopiem ewo Abranti and ma no ya wosina kan de ma Bayern Munich after sa Abranti no kotena fie not less than 4 to 5 months no latest everybody ba na no pen se ne okopiem e was Sabana Strauser I just want my pass boy ne feta nyame adum over the weekend German Bundesliga no ma no ya se coach at the Thomas to help enko adia woro enso betimi aba beda go post no e dia ma club ne gin e Bayern Munich and e latest ifra Abranti no enso e camp e ba na nim se me ne okasa okopiem e Royal Football Federation of Spain unim so munni president interim president and omo Edema Football Federation ne sounds papa ne gin e Luis Riberes panyimpa we na kofi abeba wa ne gin di Jennifer Hamoso ano e koye nsempie ye ba ye no panyimpa no timi resign dia meti ne na no pay and say the former referee papa ne gin e Antonio Matula ho ye likely so no and abeba be lead the Royal Football Federation as a football president and no a latest update how join show na was Sompa 90.7 FM ubehu Antonio Matula ho panyimpa ya make na semi wonim say just a beginning of this season and a beto just panyimpa yi wetimi retire e the free officiating mu okwa kwatena che diamete and so no and standard to say nei wo betimi apa na che so ba be president e the Royal Football Federation no eno kakra etoja na no paya yere ho nsem no etimi atoja na AS Roma boboku no reporter everybody ba and say nyame adma the end of this season e likely so ne papa the thing e Jose Felix Santos Moreno wo mo betimi party ways na che se panyimpa no enso etimi akọ eno kakra free Moreno camp epa we ne say mutual concern Moreno na giatum sa so na AS Roma panyimfa giatum say nyame adma the end of the season no panyimfa se bema be ye binemum wa me ye ni nyina panyimpa no enso betimi de som na si na che se new manager etimi Remo AS Roma boboku no enso company latest update and payment sa eka e wo dwumati no so na Luis Suarez reporter everybody pa and so okopiem manager Edma Club and team at Inter Miami Gerardo Tata Martino panyimpa na dinkomo was here likely say nyame adoma Abranti and Luis Suarez wo betimi join the club no next season not just wababe partner Sergio Busquets Leo Messi mo not just Inter Miami no wo metimi abebona bibia timi aye kama enu yankoma e free panyimpa na din Eddie Gerardo Tata Martino panyimpa no enso camp eba na no paya yere ho nsem no etimi atudwa e wo dwumadi no so Samuel Chukwueze we player de ma AC Milan usaso no sina kan na se nti e from an tin e Nigeria de everybody ba na no pen sa Abranti an tin e de Samuel Chukwueze boy no enso etimi abomodi akopra and the next 3 weeks there enya de sa Abranti an tin e de Samuel Chukwueze wono enso betimi akoso asia kan e de ma AC Milan e no e kakra e ba na Abranti an de Yam Bisuma
Yambi Suma a player, Edema Club and the Dean Editor Hotspurs. Now, boy, na din komo. Yambi Suma see fan to Jawa was one ne idol pa. Ni papa ne or admire ye our association football no. Pa branti anase panimpa ne Edi yaya touring nyeri was ya branti o filini bruta. Na bra wo sua ball boni na no. Na nipa ba ko hwe no so. Na che so sina kan no. Yaya touring nyeri la Cote d'Ivoire ni branti no no. E na no timi hwe no so. Na che so sina kan eno kakra branti ane din Edi Yambi Suma wono enso eri to jana no paya. Yeri ho nsem no etimi apa. Na BBC ko wakrata no ene BBC de so be bia babonten wo si nyame aduma next 2 months January aye ba be rami players ne clubs bi wo hodma wo mo be mix each other na de enti no mo mix each other ni nyina ne se wo be pie wa Africa continent on January na ye bo Africa Cup of Nations no na ukopie ma club ti se Arsenal obe mesi abrante ane Didi Mohamed El Nani ena Thomas Tay Partey Aston Villa be mixi abrante ane din ede eye Tiawari Bournemouth ebe mesi abrante ane Didi eye Tiawari Diego Otara abrante ane Didi Antoine Semenyo ye Ghana ni we ni mnante miensa Bournemouth Boboko no enso betimi amese Brentford Boboko no be mesi abrante ane Didi Brian Bambu wono efri omaya ne Didi Cameroon isaso na abrante ane Didi Wesa wono enso betimi abmeske abrante ane Didi ede Franco Nyeka efri Nigeria emrante we miensa nyina no Brentford Boboko no ebetimi amese omo eno achi Brighton Boboko no players on betimi amese omo na abrante ane Didi Adingra isaso na Baldi ena abrante ane Didi Tariq Lamptey mrante we miensa Brighton Boboko no enso betimi amese omo Benley Boboko no be mesi abrante ane Didi Foster eni Zawari samrante we mienu ena Benley Boboko no enso mesi Chelsea ebe mesi abrante ane Didi Nicholas Jackson na chese no enso e kakre free Chelsea enso e kampe banti Chelsea je just one player per ene betimi amexe in January enya de so betimi asi akan e de ama club ane din enso de Chelsea Crystal Palace ebe mesi abrante ane din e de Andre Jordan Ayew saso na Jeffrey Schropp ena abrante ane din e de Dakori emrante we miensa ena chese Crystal Palace Boboko no enso betimi amese okopiem Everton abrante ane din e de Abdullahi Dakori ena abrante ane Didi Idrissa Gana Gay emrante we mienu no enya de se January umbeti asi akan e de ama Everton Fulham Boboko no be mesi abrante ane Didi Calvin Bassey abrante ane din e de Alex Nwobi ena abrante ane Didi Balo Toure emrante we miensa ena chese Fulham enso etimi amese Liverpool ebe mesi Joel Matip abrante ane Didi Mohamed Salah Egyptian God no wo betimi aba be piem e wo Cairo na chese wo metimi preparation no na chese AFCON no metimi Rome we emrante mienu a Liverpool enso betimi amese Luton Town ebe mesi abrante ane Didi Issa Kabore ena Mbapu we ni mrante mienu a club ane Didi Luton Town enso betimi amese Manchester United mesi Andre Onana abrante ane Didi Majbril ena Sofiane Amrabat we ni mrante miensa ya de Man United betimi amese club ane Didi Nottingham Forest Chelsea Real abrante ne betimi akọ abrante ane din ede Ibrahim Sangara wono enso betimi akọ Ola Ainan Lassana Koulibaly abrante ane din ede Makita abrante ane Didi Boli ena aye Taiwo Aweyeni emrante we makomako enum ena Nottingham Forest Boboko no ebetimi amese in January club ane din ede Sheffield United ebe mesi Koulibaly abrante ane Didi eye Smaila saso na Tiawari ena eye Lorit we ene mrante makomako enaya club ane din enso ede Sheffield United ebetimi amese Tottenham ebe mesi abrante ane Didi Yambi Suma ena abrante ane Didi Ismaila Sarr we ene mrante mienu a eya de se Tottenham enso betimi abomodi amese West Ham mesi abrante ane Didi Naif Aguerd Maso Konet abrante ane Didi Said Benrahma abrante ane Didi Kudus Mohammed we ene mrante makomako enaya club ane din ede West Ham United ebetimi amese Wolverhampton Wanderers Boboko no mesi abrante ane Didi Atu Nuru we ombetimi amese no abrante ane Didi Adama Tiawari emrante we mienu no eya de se club ane din enso ede Wolverhampton Wanderers enso betimi amese mrante no mienu a eno kakra ifro epa na say Jimmy Ratcliffe unim say me de ato anim se panyimpa na de say Glazer family no take it decision so betimi ato 25% shares e de Manchester United papanyimpa no a de say Jimmy Ratcliffe de meeting say na meeting betimi akoso se meeting ne bana we announcement betimi aba se panyimpa ne din e de say Jimmy Ratcliffe panyimpa no enso etimi aba na chese 25% shares no won enso etimi apechese na watimi aba be club owner eno kakra ifro no eba yere ho nsem no enso etuja na no pay na Manchester City abrante and Didi Calvin Phillips de abobode ba na no pay say abrante na de hwiebe January abrante ne betimi akọ na okwa ya club and din edi per Munich and abrante and din edi Calvin Phillips won enso etimi akọ na watimi akọpo ejuma ne kakra etuja na no pay na okopiem o me ne din edi Irelander de metin say akoda riswa bi asiso akoda no oye striker na yese boy ne bono ano edi de metin say Manchester United Manchester City saso na Chelsea mu nyina no akra na dimfie no makomako edunsia 16 years of age and abrante na timi edi ni din edi Mason Miley abrante no edi metin say club yensa we womani ampreso betimi afa abrante na din edi Mason Miley we kakra etoja edi free clubs na kache edi ho nsem no enso etimi atoja na Sandro Toniele wunim say bet ho nsem no nya de sa ate akoda egusu pending na yesi abrante na nya age atum say ampa AC Milan he no di twa bet bruta
ɛno yɛ de abrante ande de Sandro Tonieli wɔre ɛto gya na no pɛ yɛsɛ boy na nya agye atom la Gazeta dello Sport ko wakrata no ɛna de sansɛm no ɛpa abɔnten sɛ boy na nya agye atom na demete ɛne sɛ yɛ likely sɛ 1 year suspension tie wonim sɛ me no kasa abrante ande de Ivan Toney a wɔsina kadema Brentford striker no wɔno ɛsɛbo 6 months demete ne sɛ Sandro Tonieli tie no ɛno ɛbɛtumi awuram 1 year suspension from Association Football ɛno kakre fra abrante no ɛnso camp ɛpa na no pɛ yɛ de ho nsɛm no ɛnso ɛtumi ato gya na Lionel Andre Messi the Eto Janano, Pelim said Betoja, said the Nam Sena Club, Nantimian qualify, Antimian Rum, United States Major League Numunitino, just almost Cotinechi, Bayer 4 months. Now, Diametin and Nano pay, and it's a Lionel Andre Messi, yes, in Yadia Sobeko Balloon, Ediama Club, ya, yes, or Quacotinefi, not just in the Wachuno, who wait me time, Ediamana Bush until you Messi, and then Yadia Sobetimia Journey Club, ya say Barcelona, and I say any other club, and Yadia Selu Messi, and Sobetimia Quacosiakai, and a latest update, Ebobo Ediban Nano pay. Now, Harry Maguire didn't come on. Was here for now, dear, was a for the Bienias as so a bono, winning Bossa Brantian again, and so Jude Bellingham was a boy in Bobo Papa, name the next 10 years no, and you likely say Brantian did Jude Bellingham no, what and so betting dominated football, and no and Coma, Captain Fantastic, Edema Manchester United, a Brantian did Harry Maguire, Penimpano and Swery Air Tuja. Now CR7 Penimpani Boyjuma, with himself from 2010 up to 2023, Penimpano every single season in football calendar year, with me my 40 goals plus, in 2010 on my 48 goals. 2011 on my 60 goals, 2012 on my 63, 2013 on my 69, 2014 on my 61, 2015 on my 57, 2016 on my 55, 2017 on my 53, 2018 on my 49, 2020 on my 44, 2021 on my 47, and at 2023 one my 40 goals. And until him say see Ronaldo, Juma Panimpano Bono, I know Eddie Papa, and no Eka free see Ronaldo, CR7, a free Panimpano, and so a compare banana pair, Yeria Hun 7 or 80 me out now, Mammy Fantuja, Jude Bellingham Akasa was one or Western Madrid, obeying me at now for not less than 10 to 15 years. Now, wait me up, Juma. Now, no, Anna Joko was Yampa, oh, but him beat Madrid, Winnie Babiako, when a Quabacato was a mini Babiako, Ampa Jude Bellingham, Winnie Babiako, see the next 10 to 15 years next year, when a Madrid Nashia boom, Nabi Pietimi Ayakama, and no Ayan Koma Prantianity, and so Jude Bellingham, what a age, nano pay Jinaso, not yet me area man on Inseminano, at me a sin nano pay, Ewo Jumatian, Sano pay, Yam Fasted appears in a be my Ghost Way Senior High School. Makacho was a remedials no better. Now better na bibia timi akoye Jamawa. E goals we senior high school now do any etre. Now akotre remedials na bibia timi ayekama. Ani gisem say school we no obo mode na okopima ye boa we san say ho no your wise examiners o mo kira de ho. Enu ntia tro kwan obefa so answer wasi questions no na bibia timi ayekama ntia no pay e goals we senior high school and now do any etre na bibia timi ayekama. Ye courses no be to say general art, business, home economics, visual art and general science nyina no ye di hu djuma e goals we senior high school enu nti bomodin na for wani trim na ye mo na bibia entimi enya kama eno achi wo frem panyimfo no na chese school authorities no inquiries bia opese oye no yetimi edi ama e 055 5500276 055 5500276 na bibia etimi aye kama edi ama na no pe maka cho say last chance travel and tour Panyinfosi krodo so a yentena faako enye nimguase enu ntia no pa wo be kona last chance travel and tour yetimi aboa wo na bibia timi aye kama esan say hono ye aboa na chese wakwanto hu nsem nyina no atimi akojojo wo pepa se okopiem bitaman no biti say Germany, Belgium, Denmark, France, Italy, Netherlands, Spain, Switzerland ho nyina no ye aboa Asia na pesa okoba biti say Singapore, South Korea, South Africa, Mexico, Morocco, Brazil and US ni Cuba nyina no obo modinado ho last chance travel and tour ye be boa no akwadra so Germany gisem say wo de wo ni best we need passport fako down mo break kuma bi mo wo mo bebo ana so be mo assistance no na won say etimi akabi na yetimi abomodian process o visa ho nsensem no etimi ede ama kuma say wo wani ejime obuokrom junction ye ne Church of Christ ason down no ene di enhwe no achi enkran wo wani ejime wa achimota ye kisima ye wo eye Kolime Plaza ho ene ebutu aye po ejuma sa so no betimi afre na inquiries bia opese oye no o free last chance travel and company for na no pay na chese o free 0543 56 5968 0543 565968 na bibia timi aye kama ediama na no pay Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions babi ba kwa o kona chese printing ho nsensem ni nyina no wore akwa down mo na no pay general printing ye di hu juma large format printing photocopy scanning autocast lamination posters banners billboards ahudo ni nyina no Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions and all the way air tray na yetimi abo na bibia timi aye kama flyers ahudo no ye di hu juma book banten and impo logos ahudo ID cards plastic ones no engagement outdoor bi na ekoso ope video coverage out be tan ya ye beba be twan in a professional manner etimi edi ama na no pay na hihye no etimi akoyi enso edi ama no pay o free Vibrant 024
0245463216 0245463216 Sasuna Obefre 05593011119 na bibia atimi aye kama edi ama enano pay ewo honum edino ebenda maestro Sasuna systematic etimi eboy enano pay ha ena breme kwan na edi dwumadi national legend nana edi dia kanyina atoa so edi ama yakramu feel the magic in Nebasa kanisa heba mesha ene yedi yesisi moduro menum bi na me yire num bi the medrize wakekada oyendam papa kanisa no oh aduro no de ye kanisa heba mesha wonum bi a na bawura osisi no mu eyi sisi yade nyina afiri ho no na de mefia pe mokoto bi tuminika pa ma honya ha wo ye obao bema wo emfa osisi ni agro nom kanisa heba mesha kanisa nya na wo man mu heba ene pharmacy shops na mu atu 40247 887-436 and 0202-990-943. Adre nye ma pimfo oba ma abofra nofo ene mofra ni murumfie dumie FDA Akye Abia nkatoi atum Anokwa gateway mixture shase nunum ye ama wopomode agina brane na samre ya wutumi ne mrantie si akan momotete goide na ya sempa na minim se onipa betumi awo ahoden wa bra woni apomoden na se wanya daje ampre wa pomoden a wo ba sai bre ene osika de apre apomoden ye nananom antwe anyare ansa na wo ye won ho aduro wo monnonom hahama ade siesie wo mapomoden enti enei entwe anyare ansa na wa ye wo ho aduro nonom gateway mixture na fa pre wa pomoden se eba no wo general well-being gateway mixture eya opono kwan de ma wa pomoden gateway mixture ya bibidro kroji a ya nom de siesie ye nipadua enya ma opemfo obatan ya oma ne banofo ene akwala ondi 12 years gateway mixture eya 3A herbal center nupa nibia at phone fresh 0546 107 107 it is a self amefra eja na sa brantie ene e frame eja brantie FDA Akye dwede nkrato ya tum nananom emwaduma nyina afrosie die na so woni enkankatesie mu denti na isi nkanka hene abibire mu ha asoye atumi die bibiduo kasa yade ma yade bobirim dwane eye obo herbal and medical research center obo herbal for no de wono be expert e wo cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso de obo herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno nti wuti yade a ayekwa nkoro no na wonso wonante kakra bi a na wabre na afi kuma no ebo peri de bia wo de omoja broso no kosoro e bia won so wonan ne wasere etimi tutu ne to da yesisirisi da wo de ananse ache wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo konti etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo se wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ya wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye Immigration Information Center ane di hwe ani mu Accra ye wo kasoa tachiman ana Nkoranza nso obo heba asoye ni bi ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba odumase ana ba bia eto nubia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 obo heba abibiduro kasa me kunu de ojiga jai adaje nim krao akuya se wokase wukunu ajiga asere se nibufu a opata na mpata oh wonti ase kire se ono memedro seko giga herbal mixture onya hoden a be mahia se eye male vitality ayo matiase se wukunu num seko giga herbal mixture ahoodre banmu no de ode beye sa pepepe
Bemba gaza. Seko jiga heba mixture no. Unia semenum a ahodi bia menya no. Ehwo danse na me wife edi no. Se me na TV. Seko jiga heba mixture. Mami bi nko no na me so me nko jiga. Ubenye bi pharmacy chemical any herbal shops. Atufo nko Seko Herbal Limited Kumasi Bon Ofinsu Road wo Bengal filling station no for 0244 799 506 and now 0243 822 010. FDRG ejwedi nkrato yatum. Question way, wow behunu no pejansa neje 3 points. Manenko. Manenko good. Travel and tour company ben na wagana ha. O ka no kra no agi ne hudi enti. Ewia so o man bia wade wo koso no. Otumi betena TV ni radio so. E ka ho price kra kire wo. Nanso anfeli. Sir. Hold on, I'm coming. Sa travel and tour company kro ya. Waka cho so apadwuma, accommodation, ene ho salary e wa brochira ma wo a. Obekọ sa pepepe. Say your school and na holiday na wo kro so a. O te ne te me patcho me hunu. Hold on. Odomanfo kwa US, Canada, UK, France, Germany, Poland, Romania, Cyprus, Cuba, Malaysia, Indonesia, Australia, Dubai. Just say if you are saying never. On to me, when you see car. And your last chance travel and tour. And your last chance travel and tour, Swampa. Was higher ticketing and reservation. Simple crap. My bonus war. Oh, yeah. Kumasi Obuakom Junction, opposite Church of Christ, Dano. No, Benny 360 Pharmacy, for 0543 565 968. And Accra, Kiseman Junction, Gimpania Chimbata Kwanoso, for 0553 985 231. Yaba Sompa 90.7 Adesi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muninti Sompa 90.7 ya hwehwe dwumadi a yato ne din se ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonwa na topics bia akwa enu nchi nwa hyewa yaji nwa chinye no obia de gidie 90.7 FM aware dodo esubo ensanom awusesie ani bebrea ekeka ho search media ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkoranza 90.7 and Sompa TV kwasia de bia enwumre no nson kobema enwumre no nkron kwasia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni ye ne abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen me gidie ne sen ye nyina ye gidie baako Media Sempabo na obia metie me se wato plot na wia Adea Akye nyina ema alala construction and training center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre alala construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling mpo ene kumino alala construction esi adan etono fofofo alala construction and training center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acheampong FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite alala construction and training center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetinya be attachment ewo alala construction and training center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka for alala construction ewo 0540 379381 ana 0249 591700 ana so say 0246 702306 alala construction and training center se ubesi wudan no a freye na yensi enwie ne prekomao ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayemtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese se wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyidi afiri ho menim sabre baabi a wo ya wo temenka ena menim onipa bia koko ha no ena menim baabi a koko no adi wakoduru anika samo hinta samo sabre ya wo temenkan medema wo no se edin no 3A co capsules ya eye koko master mesra utie na sha no nso
babia ya wo Ghana ha sei no gye number yi ne frɛ yɛn 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules aduro yi yɛ cocoa master yi mo a mo wata chiman ene ne mpɔta mu mfo mani nkyerɛ efa fɔdwo ɛna afei nso golden amankwa hɔ ebie mu nso Nkoranza ene ne mpɔta mu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwɛ ni mu ahofadie Herba Amos Efa Chemical ɛna abibiduro depo Sompa Acheampong yaba Sompa Acheampong 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene awisia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Nkoranza Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen ye bema enwisia ene yakrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 ediya waso yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye tworo ekrafo ni din enti sa wo Nkoranza na wo yekrania kotro wudin e wo Sompa Nkoranza GCB edani mu ho a wo sunyane so a kotro wudin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tworo wo no din e wo Sompa ye ni Nrom hotel dia no hye eye bosumi du ba kono ne de edikan na dwumadie no akasa de bronya bosumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi what you bibi wo 1 million ah what about akoko me to akoko na de abomo no so eni anwane sadi si no so nyame nhira mo pa waya ade pa na yesika na yentoma so a wobetimi de aba afenso sey niema bi ense ye ti se mo ene yanwan so a yebeje mo a mo ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo a mo nim Sompa Acheampong 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Acheampong 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi Yaba Sompa
na wohwe afi 2023 abosome nkono a atwam between January and September na chere say January or February, March, April, May, June, July, August, September. Abosome nkono no nipa apem ahansia dusia nwotwe ena ka nkwanhia mu wahwere wo mo enkwa na yepese edi nkomo na yehwe se yebeye den na yetimi aso asemi ano over good morning biom nana na pomwe yeho adawroma yeda se anope ya pomden ewo ho enom ma mintie wadwen se wote se nipa dodo sei ahwere wo mo nkwa ewo ka nkwanhia mu a quickly no de na ya eba wadwen mu asemo nana ade eba ma adwen mu pa ne se sa wu na eba ne nyina anya de nyame na aye na mom mfonso bi na ma eba ye nti enya ba ne sa ya na mebusa me ho pa se yi na woni no mpo no sa bre woni na me he enya bra ne bra so ene wo kɔ ba bia ne bɔfo so ma no wo kɔ ne mom kwa mu ene wo kwa kohyia nti kra no kra ena me he sa bre enya ba ne sa te se de sebi unka bi nhyiam na wo kɔ na ya hankɔfo ne ye do akɔto prison abra ya ni wasem sa na ya na akɔ akɔye na wono mu a sebi wo fa sa so etina nanom wonse do nyame fo won kra nsie yie na fe ya ya ka akire nso ye hwe ye ho so yie esanse ye ho akwa obi na ye machine no moto no car no na bicycle no obi na ye na ode ma no ato ho enti edu ba bi a ya ye follow instructions kakra eno no beboa ya ma yetimi asisi enema bi no ma yetesa ho ekwan me ka se ye ho akwa yi ewo atenaya saa bia ahodo binumu a yetimi hia no so hyehyɛ wo mo nsa ye hwe ya akwan a ye nam so akwan no anya hwe road and highway hye wo mo nsa se akwan no enya akwan papa etoda nkwanhia ntansi saa o eye monchimo nka no nkwanhia ntansi so bre ye mfutu kwan no nkwanhia ntansi so na mom ye yi ne kama de kotare agusu awie no na ye to ho na ya nkwanhia no ye to ye ho twene ye yi ne kama awie a asan tutuo no eno nso saa de nkwanhia ba nti wonmo e wo saa sector no nso ehwe wo mo fa na wo mo ya ye ho akwa no ebetimi asisi so yie afa wo mo nso e de nkyerɛkyerɛ ma yen e wo akwan so kosekosefo ya posi sadom no wonmo ehwe akwan ne akwantempo ne eso akone abadie mttd fo nso eka ho nti wo mo nso obia fa ne fa na wo hu se ye ho akwa na se de ese ekɔ no e ho nkyerɛkyerɛ ekɔ na de ye ka kyerɛ no nso fa sete bia na yentimi ntu ase ekura anka ebete so na de we aya nkwanhia de nipa ekonse de no sabi eka ho bi na oman ye hu ya brabo se de etie sanse etoda wonu manimdie kura wo mo pa anka ombetimi aye bibi na nkwanhia de no kɔ nti eno nso ya obo ne homoden na nkwanhia de no kɔ wada sori akra fie me akɔpɛ bibia bedi ɔkɔya wa ma ka nkwanhia nti me kwa yi abo okoya ama o hwe eye akontabu ya krata kan 1668 9 months in road crashes so afie mu afie nko ade no abosome nkono no nipa 1668 enti yen hwie be yen pene saa de enso se ya anya hu bibia ebi afere bekwa wie ne yebetwam pimbi na na hwade bi 1668 constituency ba kon a ye de to abatimi di MP ba ya nipa dodo sen ne hia wo mo yetimi de form enti yemfa se constituency ba kon na ahwe aguye o afinya mai afi ne ya sha ase afi ne yewura bosome edum yenye nuru ba bia efiri du ba kon du mienu wo de wo hwe calendar so a sabre dwumadi ahodo hyehye wo pa ayi anhye ho a ebeye afofi ebi aye kwakodie bronya nso hye anim ho dom no dodo na de antimi ankofie kura bronya de wo bekɔ nti eba sa akwan so ye busy nti enya busy mponi na 1668 o nti ye wo kwan twa na mom ahweye
ɛne hia sɛ ɛhwɛ yɛn ho yi a yɛsɛ ɛnwa ya wotumi hwɛ ne ho yie no yɛfa no tope na mu deɛ ehu ne ho so hwɛ ne deɛ nwa akora tumi bɔ no aha nti yɛnhwɛ nneɛma binom yie ndi ofa wo hwɛ a ɛko ne nkyerɛkyerɛ ne anamo a yɛtu ati aka nkwanhyia nyinaa no ɛso abaa ni yɛbɛka bani bɛka sɛ yɛwene anaasɛ yɛlusu sɛ abosome nkono wɔ afe baako mu nipa apem ahansia dusia nwɔtwe efiri mu de a na ɛmɔdemo no ewie pɛyɛ na ewie pɛyɛ ansa na no de yɛhwɛ kanafe sɛ yɛhwɛ afi na yɛhwɛ kanafe bɛyɛ sɛ mfie miɛnsa bɛsene kɔ na ihu sɛ so te de a yɛbɛka sɛ ewie pɛyɔ na mmom sɛ kɔ animu de ɛne yɛnkɔ hwee yɛnyɛ hwee kama yɛ sɛ nkyerɛkyerɛ no sɛ yɛsɛ experience is the best teacher sɛ wo fam bia ɛna yɛ wɔ ni da hɔ na mmom wo mfa mu a yɛka unhunu kɔpem sɛ ɛbɛto wansa nti ka akwanhyia kwan so akwanhyia ebi kura hɔ no ɔnte kam ɔna nkwan so ɛna ka ɛbɛbɔ no mepakyɛ ɔna nkwan so a fa ne sɛ dɔm a wohyia wɔ mu no nyinaa no sɛdeɛ sɛsɛi nkrataa no kyerɛ na apɔmuden hwɛ mu kyerɛ wɔhwɛ organization so aka sɛ adwene mu haw kwaa ɛkɔ n'anim yɛnyini wɔ mpa ka nkwanhyia nom ne saa nkwanhyia nso de ba papa no kasa a wɔbɔ nneɛma ɛde ba no so no anka nkwanhyia wotiri tumi bɔ hɔ ɛbɛwie na ɛkyɛ nkwa kɛse na sɛ wohu ne sɛ wɔnom a ɛwɔ ho no nyinaa sɛ deɛ ɔte kaa mu sɛ deɛ ɔnam kwan ho obiara adwene nyɛ wo na wokɔ no wo nkwan deɛ na ɛyɛ nti wototo wo nneɛma sɛ obi mfa natoato amɛtoa wo a ɛba ne saa ɛbɛboa paa ma yɛntumi aseɛ deɛ yɛntumi ntu yɛbɛtumi ate so ɛsiane sɛ cars na ayɛyɛ no wohwɛ yɛn nhyehyɛeɛ a yɛyɛ wɔ ɔman yi mu a nana sɛ yɛ cars yi fa kɛsɛ na ayɛ obɛsɛ home use cars deɛ ɛnya nkwanhyia wɔ baabi na yɛadwan ne na afei na yɛnso yɛnya ne mmono nti bibia yɛbɛyɛ no ɛwɔ sɛ yɛde kɔ nhyehyɛ mu ne yɛbɔ yɛn ho so pagya sɛbi pɔnkɔ sɛ ɔbɛto nipa ato atwene ama wawuo no mentaa nti na mmom moto ɛnto nipa ntwene ma ne ngu deɛ mete paa deɛ nyame ayɛ biara ne hɔ ne yɛdi awu ɛyɛ papa na mmom deɛ nipa ayɛ biara no mfonso wɔ ho nti ɛwɔ sɛ abere biara sɛ wode di dwuma a wohwɛ na ahwɛ ne yie wode hwɛ ne moto so yɛ aba yi wobɛhu sɛ tank no so koraa yɛatwerɛ ntwerɛeɛ bi de agu hɔ wɔde instructions na ato ho moto no wokɔ na wo lansɛseɛ na polisi gyina wo a yɛ na wadwen yɛ sɛ bi a biribi wɔkyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ saa berɛ no wɔ license wo number obi biara na wo helmet hyɛ wo sɛ saa nneɛma no nyinaa wɔ ho na nkwanhyia ba a wotiri bɔkɔ otare so koraa yɛ a wo ntam mpira kɛse wobɛpira deɛ nso wompira kɛse mo na mmom sɛ biribiara nhyɛ wo na ati bɔ so a ɛte sɛ deɛ wɔtamere okura wo na afiri atɔ ndɛ sɛ ɛte biara ɛbɛpaapae ɛno akyi no yɛsan twerɛ de ahyɛ hɔ akyerɛ wo sɛ wonom bi a ɛnka na sɛ woka nso a ɛnom bi moto no anaasɛ machine a engine dam biara no memefrɛ no kramo wɔyɛ kramoni wɔkyiri akɔ hɔ the moment a wode akɔ hɔ bɛka wano no wokuta mu a tirimda bi na sɛdeɛ wosi hu obiara no wohu sɛ tokuro biara mu kora wobɛtumi awura wɔne bɛba ho so no na ɛde nkwanhyia na aba nti ɛno no nso yɛma yɛni nkɔ ho paa yɛkɔ buro nya yi ɛyɛ deɛ ɛbɛtumi nneɛma bebrebe nti memisa sɛ sɛdeɛ woka deɛ na kyerɛ sɛ ahwɛ yie ɛna ihia nipa dodoɔ na nam kwan no so a yɛnya ahwɛ yie ɛndeɛ nɔkorɛ ɛtɔ da wobɛhu sɛ obi earpiece hyehyɛ n'asom papa no ka mental health asɛm no wɔkaa sɛ bɛten koraa tumi de mental health ba nti wobɛhu sɛ obi kura ne phone no wɔhwɛ ni saa kaade ne pee ansa na n'ani aba ne ho so nti sɛ woyɛ driver ni woyɛ rider anaa woyɛ pedestrian a wonam kwan ho no fa ne sɛ man no a yɛwɔ mu nnɛ ne wiase no a yɛwɔ no wɔbiaa dwene ho aka wɔbiaa sɛbi wodeɛ nya nyiadi na wohu ne sɛ wodeɛ woyɛ normal nanso wo na woyɛ normal na wohu ho sɛ wo nkwa na ayɛ normal no hu ne sɛ obiaa deɛ nyɛ nti wo sonso ho sɛ de bɛ no obi mfa biribi ma mɛbɔ woyɛ ne saa yɛ na
ahweyi no eboa yen chen se yebeka se yepese yetu ase na ase yetu de machines wo ho nko a manual wo ho na ebi nso ni manual mu kenkan de se tie bi ebebara na mo se yesuasu anema bi no mu a yebetimi aso ano kakra ndi ofa ebi oni yenhwe ni say wo hwa ya kwan so ya kan hwe ye hu asem ena na wo kan wo na ese oye nkyerɛkyerɛ ene wo mo keka ho nyina yemmisa se bibi te se oman ya hyeda ye mmara nyina kopem se wo ye ne de wo ye driver ni na de ka akunipa wo ko prison o ente se first na wo de ka akunipa ya ye ne se funu difo no ene de wo ye driver wo de ka akunipa wo be ko prison saa nema we nyina wo ho enso still accident no kwa na ekoso nipa wua na ewu ene ne a ekeka ho enti memisa se ya namontu a yade si ka nkwanhia no so aba ayo se yehwe yeto so ana se yesesa yensam kakra nana nsesa ye de ye na etoda ama ade foforo bi entimi nnadi ya namontu a yetu ewo emu no obusa asa so aba na enya mfefeye emfefeye mpo na agunhyerene na aba beso aba ewom se wonum ewo ensa homa no ho no obi eye na famu de ebi na ena no pai wode atodwa atwe adwen asi so ama se ya adwen ko so kra adwen ne beba so ma ehunu se da bi o ya sehye na ya sehye no emfiri nyame ne mom efiri ahwewie bi a yenyo ana no montuo bi a ase yentuo ya yi adwen efiri niema bi so enti na ama sesei ya se etore saa no na ne tore a etori emu se ye ho ene ya setenam ni ya bra bomu so onye hu se obi etimoto so woteka won so nyame ehira no ese de wo konanim na bra boy sesa kane no nante o ene hwese woteka mu na ya wira fi the risk involved okay nanu ada nya pam na no wotesa kresu ene onne da ka no mu no na yemusa na experience kura in driving send the city entity ben pan wo e wo ka mu a wo bo paja kakra bi no waje kai right na mom apam ka na ekono na me boto ho na systematica yenim se won de wonim ka ka pa wakwada mu kura na license no sabre na ono nso na adwuma sori wode ne license no ebenya apam ka na twi na me de akiri ho me ko adwuma wode me ko me ba wode me ba na enkyerɛkyerɛ yɛ sɛ ɛkɔ nso no ɛnam sɛ wɔyɛ experience na wakwada mu ntino wonim ɛmfa ho sɛ wobɛsɛ ne deɛ ne yɛ sukuu mu deɛ anaasɛ wɔkɔkɔ hyɛ ase firi bɔ nsuo mu a de kɔ ofita mu a ɛna wɔde ahunu ka experience is the best teacher wahunu ne ɛwɔ mu no nko adeɛ sɛ tie biara n'ani da hɔ ɔkɔ na ɔhu sɛ nantwie yɛadorɔ no na yɛde kɔkɔɔ atwa ne ho ahyia ne yɛde abaa bia mu a nyɛ sɛ adwene no bɛkyerɛ ne sɛ yɛde nantwie wɔtwɛ baa wɔ hɔ nti no wɔduru hɔ a wɔnyina ma passengers nkɔdidi na mmom onim sɛ saa bea yɛ no nantwie taa twam nti woba na woba mmirikatɛnta a ɛsɛ ɔto wo bo ɛwɔ hɔ abɔwo sɛ kwan no so no yɛadorɔ arɔ bi saa na yɛtwa ne kɔnnoraa sɛ nka ɛtwara no abaato no ne yɛatwerɛ aseɛ sharp curve yɛka kyerɛ wo sɛ saa kɔɔfo no ɛyɛ owuo fidie nti woduru hɔ a wokɔ ntɛntɛm koraa ɛwɔ sɛ ɔto bo na na sɛ yɛdididi wei nom so a ɛbɛma road safety abere biara gye wɔn bɛtena ase yɛ nkyerɛkyerɛ no koraa no ɛso bɛte ama nkwanhyia no ɛso atumi ate afidie no deɛ ɔyɛɛ yɛ ne sɛ bi wangu ne mo nyɛ wo ade bɛdi dwuma ɛna ɛyɛ sɛ ɔbɛfa afidie no so wu nti broni boa yɛn sɛ ɛbɛma akɔneɛba ayɛfo ama yɛn no waboa yɛn anaa sɛ wɔde ewu ni yɛn so a yɛde di dwuma sɛ ɛbɛboa ama yɛn ho ahenhan yɛn no sɛ ɛkɔba sɛ nkwanhyia ba ne yɛfiri mu a ɛno no nso yɛn ne yɛayɛ anaa sɛ ɛyɛ ho anaayɛ di a yɛn ni nhyehyɛeɛ so ntira di a yɛn ni nhyehyɛeɛ so enti wohwɛ yɛ akwan na deɛ na ɛbɛma yɛdi nhyehyɛeɛ no so nansan na menhunu no papa ba de mmere kakra bi atwa mu yi
wonante ya kwan nyinaa so a wokɔ kakra bi a bɛhu sɛ police barrier wɔ hɔ wokɔ kakra bi a police barrier wɔ hɔ na nka me de minim sɛ saa barrier na ɛwɔ kwan so no ɛbɛma agyinagyina no nti nkwanhyia no bɛbrɛ kyerɛ sɛ wonya kwan na watu mmirika pii wokɔ kakra bi a barrier wɔ hɔ na yɛgyina wo na wo ne polisifoɔ didi nkɔmmɔ kakra nti wobɛsan atuo no wonya kwan ntu mmirika no bebree enso wenum nyinaa akyi no nkwanhyia yi da so ba ndi ɛyɛ deɛn a ya kwan anaasɛ ya driver for no n'anim kaa ka anaasɛ kaa hodo a ɛwɔ yɛ man mu na enye enti na ɛkɔfa nkwanhyia no ɛde ɛba ana ɛyɛ deɛn ya apɔten nana nsɛm pii o ya driver for no deɛ wɔn yɛ adeɛ ɛba Ghana driver for a deɛ wanyɛ nteteɛ koraa na wodi obi akyi no wɔyɛ adeɛ wonim sɛ deɛ ɛsɛ ɔyɛ no bibini ya wonsua ahwɛ koraa no ɛto deɛ ɛden a wotimi ɛyɛ bibi nti na ma yɛfrɛ yɛ bibifoɔ no nti yɛba ne twie di a nka yɛyɛ adeɛ na mmom 90.7 FM sɛdeɛ system na yɛ no ɛka ho bi ɛne sɛn driver ni na wɔtwi kaa no okɔgyina station a ɛnɛ cars no koraa gyanka krakra ayɛ dodo nti obenya gye sɛ ɔkɔ dodo ansa na deɛ wɔhwehwɛ no ne sales no atumi abɔ ano petrol no ɛboɔ no kɔ soro nti wɔtɔ ketewa bi a ntumi nkɔ ahe bia obɛsɛ sɛ o petrol so a gye sɛ ɔkɔ ntɛntɛm nti sɛ ɛbɛgya akwan mu nti nya ba ne sɛ speed bibia a wɔyɛ no wɔyɛ ne ntɛntɛm in a rush ɛno no etimi de saa ba on sɛ adeɛ bia nso no sɛ woyɛ na wode ahopepere na ɛyɛ a wɔn sɛ timi patre patre nso a ɛde ade foforɔ na ɛba nya patre ya nkwanhyia na bɛba te sɛ de tekyerema patre ya na anofoma ba no saa na ɛteɛ nti ɛno no nso ɛka ho bi na meka sɛ yɛ nsɛm pii no sesei ɛba ya kwan yi a sɛ de kane ne yɛnim sɛ enwumanyuma bi wɔ man yi mu yɛnya ya na yɛde authority ahyɛ wɔ wɔn akyi ɛno kyerɛ sɛ wɔn de wɔn ho yɛwɔ Ghana Highway Authority nanso authority no a wɔn de wɔn ho no ɛhyɛ manyoni bi nsa bibia yɛde amanyo asɛm awuram nti kwan anka wɔse yɛ koraa no yɛtwɛn amanyokuo bi yɛtwɛn aban bi ɔno ne pɛn so ɛne yɛtimi yiyi akwan wonya ba hospital ɔnkɔ hɔ ne deɛ yɛ akwan ɛnom ne ade nti wɔn deɛ ba sɛ tie bia wɔbɛyɛ akwan usu sɛn koraa kwan ne deɛ wɔbɛyɛ okay yeyi ano to nkyɛn a sɛdeɛ ɛnɛ wo kasa kane na nka bari ya wɔ kwan so ɛnɛ wo hwɛ ye post sadom ye security no ankasa kora ɛno nso sɛdeɛ dɔm ani kɔ ho nti no amanyɔfo abɔ ewura hɔ nso post ni timi ka sɛ me deɛ me yɛ kuowe ba ɛhɔ na metua me di usufa right what you say nanso saa service no ɛyɛ man ɛsom nti yɛ som ho a yɛ som man yɛ nsom kuo nso ɛnɛ saa de no aba be wura hɔ na yɛmfiri saa bari yɛ kura na yɛmmra na fe yɛhwɛ kwan so ɛnɛ wahu sɛ akwan bi wɔ hɔ a bɔmpen wɔ so paa ɛnam saa yɛ so mankuro bi nso kura aban bi ba ana pani bi ba no wɔbusa sɛ deɛ na mo pa wɔn tumi ka sɛ yɛpɛ bɔmpen ɛsan sɛ wɔn anyɛ bɔmpen na nkwanhyia no dɔɔso paa kwan no bra yɛnyɛ yɛ a na yɛ mfutu kwan no na esusu kakra na mo yɛ wie a ɛhɔ na adrafo tumi tenetene wɔn na mu yie hu sɛ ne taayɛ saa ne break nso kora nti nneɛma ahodoɔ bi te sɛ mmirika dodoɔ a adrabafoɔ ɛkɔ ɛwɔ kwan so de nkwanhyia ba ɛna ebi a kaa no ankasa nso ahoɔden ɛwɔ fam car no the state of car over no age cars ɛna yɛde ba car bi wɔ hɔ a wabɔ ne brɛ awie nana Libya wɔn mo cars a wɔn to nyinaa no ɛyɛ teɛ rɔba car mono obi anyusu da wo na wakɔtɔ no na aba abɛhyɛ ase ayusu nti edu ba bi a nhyehyɛ bi wɔ hɔ man sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ w'anim a saa na ɛsɛ wɔde yɛ wɔ adwuma nti nhyehyɛ no nso ba ɛnam sɛ nam amayɔfoɔ so na ɛba nti no ya yɛmpɛ sɛ yɛbɛsom wode hwɛ sɛ watɔ kaago ka paa wobɛbɔ wɔ ho ansa na atumi aba bɛsi ne nna dam ayɛ mono ɛno nkyerɛ sɛ pass na watotɔ no nso nsa nsɛe ɛbɛsan so asɛe sɛ wotumi keka wei nyinaa bom na insurance papa bi wɔ hɔ
na asene so kakra wo ho na yetime so wasene e ma ato mo na ebeboa asense yede dada no be ye adwuma ofa yebekwa ahoma no so sesia na yama yatie afrefo nso adwen but answer na no mental health die na wa mama mambi mental health no enya asam keto okay mama ntie wo wo se wi ase na ye kan no ne ekwe bia eye nhyehyɛ enti wo dasani na ho amwo ni na ho na se bi wo mo hyehyɛ nhyehyɛ bia ama mefa wo so right yemu se ho se die nti kura na mental health no yese ekosoro dodo sesei eba ensa ebura ye mra ma ho kwan yaka se anopa ye meye mo ho dawuro ne so anwumere de ye bo na ye kirikoko a na ye di naba dabi okay eno timi de ba wa wiwi bia buru so no obi timi gina ka kwan mu kura na wo hu se ka eba tramo ye papa ebu boss yi no ye musa se tramo ye te wo afuo mu ana ye te wo mfikire ye aduru a wo ma hye da yo botae ben ti na wo mo de ye tramo no na die na ewom hyehyɛ ben na da ho hyehyɛ ben na da ho nana ya nipa betimi aboni tirim na wakwa akofa aba aman bi wo ho a ya nante so pen se wo be so de se me kɔ drugstore akwa akɔtɔ aduru mmara kora bɛkyew ansa na bɛkɔ pharmaceutical shop ho no na krata doctor na de ama se kɔ pharmacy na kɔtɔ aduru sumesi na mo ntimi mo tirim se metie me ya memfe me ama kɔtɔ aduru ya me ba be no nti yɛn hyehyɛ no san na tie eba ya pomudin mu a etesen eno nkonkotinda hospitals ya yesisi so hwe aban hyehyɛ mu pa ne asopiti opese wosi a mental health asopiti do so pa ne nyina ne sesese obi adwene nye system no emu ayehye nti obi a ne so ayɛ krakra obi a se wono ampo wayehye dada wayehye nti mentally no emfa biribia so se yesan ekai tete atempon no babi akwan papa ne da ne ekokofa ene hwe yefu a yeye kane ne yekase obi de aduru ye ade a ye hwe ne nkanche ene bi bia da na duru ye kwa akoda ye de aduru ye do wie ne ye dua ye de aduru ye wie a efifiri no je de aduru ka na ye wie na ebetimi aboyi a ye de aduru aka sa aduru no nso sabi wo kwa akobo a ye de owo nkasa ya to ase a kire se ye wuduro ne ye wie a enobaye na ba no ye mfa nkoma wo no ma awu ne ye ate ase ne ye di awu ena aduane nso ba na obedi a na wasan kotwa bia nso ye aduro sa pepepe nti se tie bia mentally ye bibia ye aduro nduru fo nkwa na ikum na kwa homa no so me da ase bebre ne anope yewura pam ene ba ya ye ne no tena ase na isai adwen babia ye duru no ye ma kwan ma nso waba ka nkwanhia abosome nkoro nipa apem ahansia dusia nwotwe na ahwere wo mo nkwa ye kɔ afe na wieye emu ehefa na wonso sen na wonso wadwen esi eye wo ubetime aba na wakyerɛ wonso wadwen 0598 994 994 0598 994 994 na wabo awura mu ujiri se yakwan no de na yebetumi aye ewo so a nkwanhia no ano bebra ase ewo honom ede amayen jiwadwen kyerɛ sesi a ewo enkomo iso 0598 994 994 na afe waba enkomo a yedie so aba abekyerɛ adwen ewo ha enum na yekoyenim ene anopei enso enti hyenon so sa famaye ewo eha enum 0598 994 994 na wabo ewura enkomo a yedie emu ebi ene anopei bra ye twen no nanaba atena se mema na akwaba na ono so mfa ne de tawu entwam na yenko nanama ache na apomu tesen nyankopɔ adom menu ya yo yeda ase bebre enkomo a yedie nie amanebo kyerɛ sɛ afi 2023 abosome nkono nipa apem ahansia dusia nwɔtwe ena nam ka nkwanhyia mu ahwere wo mo enkwa ho nkomo na yedie sɛ baabi aye afi bɛkɔ na wieye so akɔne abadodo nti ya na ka nkwanhyia taa dɔɔso
yɛbɛyɛ den na yɛtumi asɔ ano mede ase bebree me nua ɛm sɛ nkwanhyia no a yɛ anaa wɔnom de wei ba no deɛ nɔmba no ba no deɛ ɔmo ɔmahunu no nipa a wonya accident no ahyɛ no adufu na wayɛ te ase ewuo ya wonya accident na ɔtwe mmiɛnsa na owuiɛ bi nyaeɛ na ɔtwe na owuiɛ ɛno deɛ ɛmma bi na nkwanhyia dodoɔ naa gyina ahyɛnkafoɔ so dodoɔ naa wo mame ma wo de ntia sɛbe yɛ nyina yusu road nipa a ɔyusu moto ɛyɛ hyɛnkani deɛ yusu track ɛka ho bi deɛ ɔtwi bicycle ɛnso yɛ road user because yɛ Ghana no yɛni bicycle road nti ɔno nso ka ho bi ɛna yɛ a yɛtwi saloon cars yi ɛne mu car nketewa a yɛde fa nneɛma ne cars akɛseɛ tankers yɛn nyinaa yɛyɛ ahyɛnkafoɔ na yɛn na dodoɔ no mfomsoɔ no yɛde ɛfiri yɛn na no pragea bi tɔɔ Maxap hotel hɔ wonim deɛ ma pragea no tɔɔ amena na ɛda hɔ no kakraa bi a o slow down a obetumi asi ma pie no ɔdɔgye ne speed a no ɔde bɔ ɔde dɔgye no ɛna yi no ɔno mmerɛ fi sɛ wonam town wa yɛwɔ speed limit te sɛ meba sisi yɛ baabi a na mefiri ayi dɔnkorɔ nkwanta na ɛba sisi yɛ ɛsiane sɛ mepɛ ntɛma bɛwura production ti no na mede America ne nam ba na ma show hazard a ɛkyerɛ sɛ mewɔ emergency mu hazard no na ɔmo ka ne double tailgater double indicator no ha na ɛkyerɛ sɛ mewɔ emergency mu eti mewɔ emergency mu no still uduru kurom a ɛwɔ sɛ ohunu sɛ kurom yɛ wɔ speed a yɛkɔ nti wobɛkɔ speed no koraa na wokɔ na accordingly ba so obi kita pragea a kurom no pragea na edi n'anim no ɛyɛ the same pragea engine koro na ne dem with the same capacity of person of so kora san wɔ no ne ho etimi kɔ so accident obi kita car na so obi kita motor a minim sɛ motor no wote so a wo de wonnya nipa o sɛ deɛ o obenya akyɛ sɛ nka ne car wo de ba yɛ papa ntika motor no de wafiri n'anim kora wo de wo nsɛm fata kora sɛ obeyi su kwan no bi pe no de taroto sensram kyenanko na wakwakoku obi kura atimi hyɛ dade ne mirror sɛ ejamo na wotwam na ɔkɔ oh eti ɛyade a ɛha adwen tanker drivers ne car sakɛseɛ obetimi di speed wuu ebi a wo so te so no wadwen kura mnu sɛ car bi di wachi ɔbɛn wa papa no ɔbɔ wa bɛn kɛseɛ na kyɛ sɛ wo ho wo so na sram no bi a wokɔ teto ano agya wo kɔ eti road users yɛ na mostly yɛ cause accident over speeding overtaking ɛne sɛ yɛ ade a yɛ ntwɛn sɛ yakwan no ɛnyɛ yakwan no nyɛ nti yɛnhu sɛ kwan yɛ amenam so yi sɛ ni nete ɔn sɛ speedometer no buroni ayɛ abɔ hɔ na meka sɛ berɛ bi papa te ase na mekɔtɔɔ kaa mekɔɛ nam sɛ papa wode abɔ mpa yɛ ma mi o na kaa yɛ amatɔ yi speedometer nim sɛ na papa ada nso wɔ naɛ ɔte ne ne ɔsere saa ɔrɔsi kofi speedometer no wadwen da wo tim ɛna ɛyɛ speedometer nti wote machine no so a wokɔ no ɛkɔ den no wode ɔhu sɛ ɛkɔ den wobɛhu ɛna wotɔ kaa biara na sɛ wonim kaa kampo a wɔwɔ limit ne wo speed memete yɛ obi hɔ a ne nsɛm ɛden kyɛn me speed ɔbɛkɔ no ntimi nyɛ dɛn ɛnkɔ saa na machine teɛ nti speedometer no deɛn wadwen ɛndura akora bi edi moto oyusu moto blue bi mapuka bi Nkoranza kuro dua ma otia machine no so saa onim nipa odi moto no ma no entu nifo kyerɛ koda sensram already sɛ ɔte so a moto no kɔ no a na yɛ ne ne wura fi sɛ bibi betimi atware no ɛndura nipa mienu so ɛkɔ a chase ɛwɔ Nkoranza anase sɛ chase ɔmo chase ɔmo ho ɛwɔ Nkoranza ɛwɔ kasagyan kwan so speed saa sɛ tipa track bi ɛdan ne ho wo slow down saa kɔ hyɛ kyire na tipa track no slow down sana wotumi atwam na me so ɛba de saa me fare sɛ wo act action movie ntina ma ɛdan magina na me hwɛ bi because be sɛ me hu de be se kele be wu live show oh nti road users no yɛn na yɛ cause most of the accident why na be ma yɛ ni aba yɛ ho so nana me da se bebree de betimi ma yɛ ni aba yɛ ho so ɛyɛ National Road Safety Commission ɔmo ka ho pa na ɔmo betimi aboaye but ɔmo no make me kind of point blank sɛ ɔmo nya ɔmo adwuma yɛ o hwɛ sɛ aban de
National Road Safety Commission the letter come aban na so mo ye non profitable organization e de jingle aba ha say Sompa FM ye mo na no pa bi ye ntu amanfofo e fa kwan ye ntoto niema ho a me pa chaw Sompa FM media betimi aka say ommo ana untimi nka abaya hyew obebo ye man ko so dwumadi a ye di a ye si ye ma amanfo emfa what they saying cement any blocks engu kwan mu ko hwe Nkoranza sie of which I be di ho dwuma National Road Safety Commission wonum te wo ye den a Sompa FM for na ye sori a ye di ato ye ho so aye na ye di sa adwuma no o sebi commission no o madwuma ne sai anti penifo mo yes a emre da kwan no ho road untimi mfa wo niema te se obi si den a no mix motor o kwan Okolodina Street a bros gu kwam obi anka ho asem National Road Safety Commission omudwumadi ba akono no 90.7 FM yanko bibi to say urban roads district of assembly omo omadwuma ne say and the portals e da ne man ho nipa wu a yanka ho he gise nipa titiri wu because ye de omumu yen nipa wu a yanka ho he gise nipa den titiri ewu ye de omumfa ye nye hwe right nti wonum nyina ya kwansidi a wommoa emma oman no enye den enkoso ena negligence of some drivers said they mekan no driver for no Ghana for do na permanentness car no wotima agi se du konkro ti kronkro metika mu kwatachiman na dano insidan ka nyankopon na mma mienu be foro car no ena mi se free car na metim because na the condition eye kama na se minu yamba obi ni na chiri ba wo omo ware the same month we ware and next week na we so ware me kire Nkoranza anti obolomma na se minu yamba we de nyame na ehira mi o se minu yamba e ba be ware na omo so obo ye ifa family no bi anti mo me fro car mo no na me nko akire nko fro car we a e ba no because car na me tim no na aka dipa ba akopɛ omo nso ye tu na me sacrifice me de mom see na me ye den o betina car no na me kofro car dada na efiri akiri ba no me tina car na me ka che driver ni say o front tire no problem was me yes see a me twa me say see na me shaft no eje ke ba shaft no dey say eye de sa me dru a me ye jo car no mamua no because na still ma dwen wo car no so di edru akumsa domase no fa ma mienu no first school for mienu bi so ye de kan ho sabio ye nyina nim say ye ha no emma no enye more used to cars nti odwadini ba watena kan mu bibi besi oba de enkora mienu na ofo mo no so de nim de na nkoda no wo ehye nka ho bibi besi onye den onhu otu kan no tia so 1 2 na masa gina nya sa me no nsi ni ye no se de masa na me wo kan no tai betimi etu problem wo kan nim sini en check yansa bra ye see ye no speed akwa no kwa me man ni gina ye no ye de ensa na tutu boat yensa o boat no nyina yiyegu amana ka ba ko pesei me ensa sei na me chimie na me se wo ho nka ne obehunu ane se nkwanhia asi minua man ka wo form no anuafo mienu omo ye ma okoto akumsa dum ase so ma na okofo mo na what driver ni aka akire wo se me shaft na ye dede sabi obaade na obeye onim na nka nyankopon numa kaja anti ho me gino sam se urade me da wase so wa sumi as a point of contact edimi agi nipa ne na nipa o teka mu no wonye shenkani kakewu wo ye o kire ni a wo de ne part time eye driving sika na obaji ne nko an na dwen wo so wo nwene nipa ete car no ho wonu amu kura mpo no wo nwene ne nko office ase resi so no so ye den eti mu bi we nyina ye hawa ye famu ya emmoa ema ya kwan so sabi asumdue ma so na nipa ewu te sabi enkokɔ nana me da ase abusanfo baabi a yaduru nie ubetimi awura enkomamu nana bake fama practical experience enema emma nkwanhia ba wo ya kwan no so ndi wada roma ye ka ne say ya na edika ye ka ne say ya na ewo ne nti ya ye ka titru say ye ba be afi ba be ko na wi ya kwantuo be ye hare no ebe ye dodo rawra no ebetimi de nkwanhia pi aba ma ye nhwe sima be ye numu e wo ye nimu utim wura mu aye de wadwen kyere be ka ho braso sesia 0598994994
na afi yaje wadwen kyerɛ ɛde aso enkomo a yedie so na yetimi kɔ yanim 0598 994 994 0598 994 994 na waba enkomo iso ena ya wada yesɔre a abibiman dwumadie no nso ɛbɛba wakwan emu enti ya na wahyɛ no nso 0598 994 994 na anopɛi wabɔ awura enkomo a yedie mu saa na yɛkɔ yanim ade akyea bia yegusu a yɛkaka wo sɛ wo nso bra enkomo iso na yentumi enkɔ yanim 0598 994 994 na bibia aye kama ede amayen ewo ha enom bra ye twen no uramu a ye befa wadwen kyerɛ ede asoso ewo ha enom. All right, good morning. Hello, good morning. Udeni baby akasafi. Abdul Karim, the freedom from Nkoranza. Yeda say Abdul Mayentio. Minia my mama abaso Sompa for any mudumadia mudibwa Nkoranza ne Ghana mine. Na emba ma asem so no. Sansem ye ke nyina no aya fana free yan chimamfo no. Na to free ye mpanimfo a ya di tumia so mo nsa so mo moaye. Minia na say wo free banfo wotra banfo ase na careful so no. Sedia what do I say? That's why careful to the one my see a urano. I see a fuck no. And yes, I'm Ketua. Oh, no, quite a cra. Now, yeda, when I was on Pine for Jajakum, and Nkoranza, yeda nothing. And I know Frinka ever, and who say, but said a one my see a dangerous. And a papa di caterpillar. And like a way no, MC, a Juma. Mayena wase bebre na yemfa obi foforo 0598994994 0598994994 na wewurem. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. If I try to make happen, I think for us. My into eno. What is happening here? And then I have said that right. Vinia, Lina said, a young dog for Kelly. It's the young Adama for Kelly. And I found for near, you know, to do the higher company. And I walk on one to a boat. Sompa FM. It's the other one. All right. Yes, yeah, that's it, baby. No, they are. Good morning. Good morning, sir. Would any baby a Casafi? Yeah, that's it. My into one pay. My already no call for one pay what I man into. I sent you to be no. I have found one. I get a wood now. You know, just remember the process. They have found a wood man and the aircraft number and the airport soon. I'm seeing I in Kushia. That the other the Mr. was on my way. I send on so dear or de ebaye. You better was say, bebre. Yam for free dwumadini zanana. Wasema a chatwo na anope yebeye sompa promo no. Sika promo no yebeye draw no ewo afidie so sese a enche bia enti no anuanom mo de mo nkoso na muntie mu amodi bie no yebeye draw no sese a ewo afidie so na obia ehu. But nana wasema twato ewo we ho na afi mente enkrato enfiri hotel. Mate Owoahene o say yenua bi free. Na oka banofo kwan a onabo yima na kwadwa bi ha na wuyi ni free mu. Ayene. Ma yenkle we na onte ase. Ayene. Yen papa ajekum Nkoranza South MP, member of parliament. Ena sabiu wo yobi a wasom Nkoranza man gusu a osom yen. Na wabehu se bibi tochima. No ade na machine akwakoye collectively no we timamu ni ye Nkoranza ni obi so a ye ne yeto abama no nti wakoye abone bi anim ayene sa metwen aban na ama ye bre no ayene wo frɛ no eye se wo bɔ na baso
but to live say e bia akopra obi dia be we some word ye ha ye nya politics nti ayi wo firi mu no me pese wote ase papa na ya de bona ba so na ye wu se wa ye okay yes because wa ya de because sabi word ni sika ne machine ni fuel ne koye sa ade no wa ye bi wo bona ba so wo ni bi ni ba nkofo obi me bata ne ho e ma ye ko ete say ye be fa ne ho ade akoso pa obi simple me da se said ye di ke aka no Ghana road no eso nye mesere me nua no ma hyenkafo se ye na ma moma ye hu se ya yetim no ye nkwa ho hia ye na ye ma ye nkwa ho hia em se sese no aho kire no aba ma ebinom value life ba panifo aka to tete se wo nkwa na wade edi da so bi e wo ho edi ma ye di ye sere se moma ye nhwe ye ho yi e wo ya kwan no so na ye mo ye nua no ho ban na ye dwene ye ho adwene ye nua no ho a nkwanhia ensi medase nana menso medase bebre nyame nhyira papa ne practical example a wode be share enkomo yi mu no ama nkomo no ayede maka se sompa sika promotion no ya be ye draw no e wo ha afidie yi so na se watwa bi a watumi ehu badma ye na ye ho sei na ye mra ansa umu no ejinamu den nkrofo twa na ye twa ticket no 5 cities baako na opeso ho hyemu bia code no ye *256*3# eno no obeba beka ho ebebie dashboard na amaw Sompa FM Kumase Sompa FM Sunyane Sompa FM Nkoranza enatara 1 TV ebebie di amaw eno achi no o select baabi a wutie promotion no efiri wo Nkoranza nti mesusu se ya na wayi Nkoranza Sompa FM Nkoranza na wetumi atie bi na wahwe ye draw no a sesi ye no a me guso a me ka say nana ye guso a ye draw no wo afidie so ndi amanfo nko Facebook live yeah ye be ye draw no waiting for draw what say wo hwe Facebook over Facebook no so a aba beto so say waiting for draw no be release sesi a se watwa bi a wo de ko Sompa 90.7 FM Facebook no wo be hu say draw no e be run sesi a number no ebe twam agusa sika da so anopay 250 Ghana cedis sika da so anopay di obewe ni sesi obenya 250 Ghana cedis sesi a or the 5 cedis 5 Ghana cedis 5 Ghana cedis anopay ebenya 250 Ghana cedis and sesi a ye ka say no numbers no ebe release sesi a chance e release numbers no ebe tware sa etwa nia ebe gina no so ana na ebe yi no na che say ono na wawe ne na we dey any campaign so Pasika promotion no na wunim eno ane say wabo *256 no asan abo star na the trash wabo hash ofra direct ubo saba Sompa Nkoranza na di kare ye simple ya wo say baby sa question bisa question bia wo twa bi da wo David we no so na me hwe we bisa question bia sa me twa bi anopa kura me twa bi ba me nyesho say na me di me da say me numbers ya be ba di a and ye be hwe numbers no say see a ente oba Sompa Facebook no so a numbers no arole wo ho enom ente why na or ye be frɛ nipa kro we ne yesese a ama na tumi adi adanse ama mansan ye
the secret ways are ebeboa ama oman ana ankorankore bi atumi adiye ene ye ne part 3 na ne part 3 no ye de yahoden ejina odo no eso yahwe the past yahwe present ena ne yehwe the love ya ewom ewo ha enom na opania na wotwe bia oboa yem yedi sa adwuman eye yewura Jima Johnson dodo na frɛ no ask God alone ono ne pani kwankyerefo da sa adwuman yi ano anopɛ watena ase ne nso ɔde nimdeɛ ba bɛboa yɛn ama nkomodie ene anamontu ni nyina akoye kama ede amayen opani amawache anopɛ mejo anyado mejiri se bibia eye boko ofie de awrade ahyira yɛn ba ye da sipi se anopɛ nso nyame ede ahoden amaye nyina na enenso yaba abehia ewo eye dwumadie eso eye saa dwumadie a ye yatodin se eye abibiman no yade bre atiefo yama wachen de yenka yempra kwan mu se yansa Sompa FM. Yeah. Yano. Every yeah. Ozambe. Putinya. Yawada no pa bia wote se yato hu ede frɛ ya no a na abibiman na ye frɛ mo se be ya mobetimi aboa ama dwumade akoso na yawada bia duru so se na ye ba ye ala construction adwuma no na eboa ama ye de ebro ye koye nim opani be ka wo mo nsɛmpi ede akyerɛw enen so se de ye dikan aka no ye hwɛ yankomodi a yɛhyɛ ase na wɔtwe miensa nie no na yatoa so asuma sem ana asuma kwan a ɛboa ma ɔman ana nkorankora bi etumi ye enyini ana ogina ye ɛwɔ abrabɔ ne asetrem nene ne yɛtɔ so miensa yɛbɛka ne sɛ part 3 the secret ways of developing a nation or an individual na neno ye focus ewo odo no eso 90.7 ofani ye mo akwa ba biem meje wanya do yo wadaroma ma yen hyase emfiri ha enom na yeni enkomo enne yen komo no si ye gina odo eso ye de firi hin medase bebre mechia atiefo bebre se da ne prenyina afoforo tumirika ekotena mo radio ho etie abibiman programming na ebeboa yempa ya sua se oman ana kuo ana abusua bia no se odwena ne atwam na wadwena ne ekoso nei na aboa mo wanya daache papa se ye de saa dwumadie etuanamo a bomunu se ye be hya ase akoyanim esan se ne atwam no yenkoye kitadene enko kitamu denden de se ne atwam no a ne ye de bekuramu na momu ye de ne atwam be ya adesua na ya hwe ne a ekoso nne ne ye hunu ne esese ye ya asua ma atiefo ate se yenje adwene mfiri nkura ho na nkura so nyi adwene mfiri mpanyini ho na ebetumi ama ya akoye ni mpa wo abrabomu ya kire se wo bibi de behoahoa ho afa ne de ni hoahoa ho na ne atwam de wo de hoahoa ho a enwie peye ene de edisua de keke na ye mfa hoahoa ye ho because ne de ni obetin de hoahoa ho ne
saa dwumadi nneɛma no ɛyɛ ahoro nsia mu mmiɛnsa ne mabɔso yi na aidro mu mmiɛnsa na mu mmiɛnsa no ne edi kan ɛyɛ ɔdɔ ɔman biara betimi akɔ n'anim a kuo biara betimi akɔ n'anim a abusua biara betimi akɔ n'anim na ankora biara betimi akɔ ɔman anim a gye sɛ ɔdɔ ha ɔdɔ no Nyankopɔn yɛ sɛnea ɛbɛyɛ a ebetimi aboa yɛ akwanduasa nyinaa mu na nea yɛbɛdi karaka ne sɛ yɛbɛkyerɛ ade a yɛfrɛ no ɔdɔ yɛbɛkyerɛ mu ade a ne nkyerɛ mu adine paa nkyerɛ mu bebree fa ɔdɔ ho aba na ne nkyerɛ mu ɛyɛ soronko koraa nti atiefoɔ ɛnyɛ asona ontie ontwem mpene ɔmo radio so ho ebinum so mfrɛfrɛ adɔfoɔ sɛ momfa mo radio nto sompa na yɛka bibiman ho asɛm ɔdɔ no ɛyɛ ade a bebree kyeremu a na ɔde ɔdɔ korɔ no a sɛ de kyerɛkyerɛmu ɔbɔ ɔdɔ no din a na ɔde ɔdɔ no kyerɛkyerɛ ɔdɔ mu na ɔka na ɔdɔ no ho nkorabata bi ne ɔka besi so bobodin na mmom ɔdɔ no mu twɛm no de yɛnya no na sɛ yɛhwɛ Bible no koraa sɛ na osi ka ɔdɔ ho asɛm no ɔka wie na ɔkenkare paa na de kɔ adwennwene mu a sɛ wanwura nyame honhom mu a wobɛhu sɛ na wabɔ asesa sɛ mede nipa ne abɔfoɔ tɛkyerɛma kasa na meni dɔ a mensa hwee sɛ minimadi yɛ nsɛm nyinaa na meni dɔ a mensa hwee sɛ mepre ma hodeɛ nyinaa ma ahiafoɔ na meni dɔ a mensa hwee sɛ mede mini padua ma sɛ onkum na meni dɔ na kyɛ sɛ ade a ɛyɛ the component of ɔdɔ no a ɔbobɔbobɔdin no saa nneɛma no nyinaa ɛno ne yɛnim sɛ woyɛ na ɛkyerɛ ɔdɔ ɔsɛ wɔyɛ saa nneɛma nyinaa na ɔni dɔ a ɔnsa hwee ɛndeɛ na ɔdɔ no koraa ɛne deɛ akristofoɔ ntumi nkɔ mu deep nyaayɛ binom anya na nya yɛnya no nso yɛnya no in details ɔdɔ ne tietia nyinaa ne sɛ to save sɛ obɛgye wobɛbɔ bi mu ho ban wobɛgye bi nkwa wobɛhwɛ obi so wobɛgyina n'akyi wobɛkora no ɔdɔ ne na woka ne saa wonwie yɛ to save what but what I say one nneɛma ɛyɛ ahuntasɛm wɔ ɔdɔ mu a nipa ntumi ntia sɛ yɛhunu yɛ ne sɛ nipa maka pɛn sɛ nipadua no sɛ nipa no gyina hɔ a ɔyɛ akwaa mmiɛnsa to save the body to save the soul and to save the spirit the moment a wobɛhyɛ aseɛ sɛ wobɔ obi nipadua ho ban wobɔ ne kra ho ban na wobɔ ne honhom a ɛwɔ ne ho ban na woakyerɛ dɔ ama no awie pɛyɛ ɔdɔ bia ne wiase a sɛ wode saa nneɛma mmiɛnsa gu nsani mu na wodi ho dwuma a ɛnkyerɛ ɔdɔ ba yɛn yɛ dɔ no a yɛka no yɛde yɛni ɛkɔsi nipadua no nko aso enti yɛtumi kyerɛ ɔdɔ kyerɛ bi sɛ yɛdɔ no nanso na ne kra no yɛku no na ne honhom no na yɛbrɛ nase ɛnkyerɛ dɔ mbagye wate aseɛ aha enti obi ntumi nkɔti nneɛma mmiɛnsa wei ɛnkyerɛ dɔ ɛnkyerɛ nipa nti nkɔti nneɛma mmiɛnsa yɛ nkyerɛ dɔ nkyerɛ nti ɔdɔ sɛ to save to preserve to keep to protect to guide saa nneɛma wɔ nyinaa wo hwɛ so wo kora no wo gyina n'akyi wo ta n'akyi ɛno ne yɛ ɔdɔ na ne nyinaa nso no wobɛtae saa nneɛma yi a mebobɔdin enum ne akyi ontae ne nipadua no nko akyi onkura ne nipadua no nko a ne kra ɛne ne honhom etini mu nyinaa no wode ho anamontuo ma na Nyankopɔn so adom yɛ nneɛma a ɛwɔ yɛ mu a nipa biara wɔ ho kwan sɛ ɔwɔ tumi a otumi di saa adwuma no wode bɔ obi nipadua ho ban wobɔ ne kra ho ban na wobɔ ne honhom ho ban nyame de saa nneɛma nyinaa ma yɛ enti saa bambɔ yi no sɛne yɛsi bɔ no okay ne ɛwɔ mu ne sɛ nipadua no ɛsɛ sɛ yɛyɛn no yɛkora no na yɛhwɛ no nti wobɛhu sɛ mpanyinfoɔ ka asɛm yɛ ɔsɛ health sector yɛhyɛ that was special area for health nipa no na pomudine ne yɛyi
aha na ne wo nipadua ho ne se kwan a odi nipadua fa so ada se wo nipadua odi ne be fa so ana obi nipadua odi ne be fa so no kwan a odi be fa so training na odi be ma no saa training no a ne beye nipa no nti se training bone a obeba beye nipa bone a mfa so ma no so se ye training papa obenya saa training papa a mfa so beba no so nti se opese ohuna obi ti ha bi kura bia mfa ni die bia ma no saa nipa free ha kwa bruchi a okohwe omusu ni wo mo ban ne niam a mo ye na nipa kro no a obeduru ye no wa ye nipa sono kokora bio obi ti ha wa awensa sei saa nipa no onya counselor say counsel no a oja ansa no no afei wa ba be ye nipa ye de ne ye bibi nti wo se efie kase mu ni dwite ne sika ne manko nnua ne note ewom ye bubi bisu ye ne ye mu na se obi te ne ho a owura na de ne ye nwuma pa ma eyeye nti se oman nipa ewom no kwan ben ye de wo mofa so a ye betime nya ne pa firi wo mu physically no ano no wo ho ni etoso ansa na man no asara adwene listen the soul no, which is the emotional aspect of the people no sani ebesi adwene nipa no ho nti ni nyina ka ho na emotional no eno no support the spirit no right nti me minimize say asembisa beba mu am ya kire bia de ese ne bia adwumaye esitie na obo ho ban no wahunu say nia me bo ho ban ni nti wo bahwa obi wo ho a o kire do a kire obi a na still no or say ni emotion otimi say ni emotion de krade odo ye timi hweso yi kakra sen say the spirit no ene niam binu mu keka ho a ye timi destroy no but still na ye asudwene ye say ye do nipa no that is not love nti ye twi mu no eso wa kuni sunsum wa kuni sunsum mu what I say eno no enye spirit no emotion no 90.7 right FM nti ade a say ye me ya me bo me gina do no so abo obi ho ban na ma guide obi na ma ye a eye ne physically me de mani behunu se de ame ye bo nipa no ban na say e protect na na mo you ubehunu memfa emotion no crowd emotion no o ahina tenase adwene ho aye bibi ama ade no efe oyere no obetimi akonanim me hunu ya Owoahene why ade wow why ade pa ade we se wodi we ka ho a ubagidin na obeye nipa soronko obeye sei na emotional no wo uplift no a upagya no a na ne mo aye duru afei spirit no ne okofa saade ne bra no na spirit no so hwaye da baje wati aze ana eni oba wa ina etwi a we kwatse obetim do ho atoto abrofo na you kill that person emotionally baje wati aze aha nti ye ku nipa da na yankyere don kyere nipa bebre aha yo eda si bebre afa de mbio ne wo eno eho yankyere do enkyere nipa bebre de na meya nipa no behu se me kyere do apart from say ebia me hye nipa no kura me bona baso se ne awaye de waye ade yere wo ho eno da nchen a de mbio na kyere se me kyere do ma kyere nipa no okay nipa bia he attention what I say aha enti say ayeka say to keep to save to prevent ne keka ho no a ni a chen say nipa no wo hweye se ni a wo no na ye ni a o ye bia no o say ni emotion right nothing kan a owo se bia ni age na nanije ni ba bia nanije wo no wo fa kwan bi so say nanije a se wa ha no se wo di wadwene ba so se saade no o ya wa pira nipa no a obeye nipa bi a wo hwe ho ye pa afa bio sania na me kan no ye wo saa niema we nyina Nyankopɔn de maye no aye honhom no ene okra no ene nipadua no Nyankopɔn de maye ma sania etie ni body no
adeɛ biara esua biara no esua ma ne ka hɔ right nti sɛ papa o sɛ bɔne o nti sɛ wɔpɛ sɛ ɔkyerɛ dɔ kyerɛ bi na nea wohunu sɛ nea ne nipadua no esua no ɛmfa ne pa mmara no a ɛsɛ sɛ wokyim ne si kwan temporo ne mu right ɛsiane sɛ yɛwɔ akora bi wɔ fie a titiro nkora ma yɛ ofiri school ba ɔbɛhyɛ dan mu adasaa mmayɛ bi wɔ hɔ a wɔbɛkɔ na ne phone ni wɔte ho na wɔfekyere saa ɔnyɛ hwee ɔmfa ne nsa ka hwee sɛ ɔyɛ ɔwofoɔ na ɔhwɛ no ma no yɛ saa you don't love that child because saa system no a ɔkɔ no nipadua no bɛyɛ used to right enti ɛbɛduru biribi no ɔware a ɛbɛyɛ te sɛ ɔwɔ hell ɔwɔ bɔnsɛm gyam ɔware a ɔntumi nyɛ hwee saafoɔ no ne ɔmo maid ɛgye ɔmo kunu no mu no mbagye wate aseɛ nti sɛ ɔyɛ ɔwofoɔ na woba wawo no na wode ne ɛfa nteteɛ mu a ɛyɛ nipadua no kwan a wode ne ɛfa so no na wanhunu sɛ kwan wei ɛɛka no hɔ ɔbɛyɛ na ɛbɛduru biribi no ɛmmoa no na wantumi ansesa no a waha no nti bible sɛ kyerɛ abɔfra no kwan a ɔmfa so na onyina ɔmma ne mfiri ho ɛno nipadua deɛ no ne na ɔkra no deɛ no asɛm baako a ɛwɔ mu ne sɛ nipa no tenka wɔ ne kra mu enti sɛ ɛkɔba sɛ obi ɛwɔ fam yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a ɔmu no ho koraa ɔ empty ne ho ɔno deɛ wɔnka nipa no ho bi kasa wotimi nu sɛ biribi affect no paa emotionally no ɔyɛ no ma hiafo deɛ yɛdeɛ ne deɛ woni sika koraa bɛmu oni biribi a ɔbɛtumi ayɛ ama nipa abu no bra a woni sika or accept situation no nipa nim ɔkasa ma nipa te ba nipa ni do a obetimi agyina hɔ de apagya nipa no ama ɔhunu sɛ dabi wonte saa na wo so wo kan Nyankopɔn abɔde no bi wɔse na ɔno so yɛ Abraham ma no bi that well no ɛyɛ emotional power yɛde ma nipa ma ne kanya no ho bebre yi wo mo freeze mu sɛ ɔmo de nka Abraham ma no ho bi nanso kɔhwɛ sɛ nipa no sɛ ne wɔsi akɔfam nyinaa no onni bia opagya no enkyerɛ dɔ we don't have love until if you become emotionally weak you will continue to be weak say what in kamuno say okọ na koye mremremremremre peche say wontimi yentimi nye ohwe ya me ka kire say wonya bi mane mpagya obeye peche akowuo mu majawajaze nti ye woni pa bi wo ho a sɛde ɔno abesi agye ɔno anekra ne ho atom no saa na ne abrabɔ wɔ ani soɔ no ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ fam kura mo ɛbɛkɔ fam mo ɛno saa nipa no na wanya emotional love wanya that soul protection no ne kra no a ɛwɔ ne mu a ɛma ne tenka nya nigye no obi a ma ho ban ama no obi a nkyerɛ dɔ ɛwɔ mu ama no nti saa nipa no saafo no ɔmunya happy kura na ɔno antimi anhyɛ ne ho nkuran a na wie ya ne hwan no ne betimi a kyerɛ saa dɔ yi di ama yɛn pa ɛwɔ sɛ yɛma yɛn kɔ so ɔmo a betimi a kyerɛ dɔ ama yɛn when make an January nipa bia ne momu awofo a yɛ the family members first yi ne to so mienu sɛ awofo kyerɛ dɔ kyerɛ mma no a nkra no nkɔ down pii ɔkɔ abɔntene kura na bi ebu nanim ti a enye ye mbaje wate ase mi wa kra keto bi 5 years one na namfofo be di agora we se me ye maame na onso so me so me ye maame ba kan se da bi wo ye me ba ye maame o se me ye oba o se o se da bi hina we ni we nya oba na ba nye ye mma na me nye maame so powerful I like it one hwe ye bekasa ya Adea keto bi I like the situation because awofo no se ne ombesi build ye no ene ne be ma yen yate ye ho asese san ye nso ye nipa amanfo ekwa ebeko bi na yen adisua suku ya yekọ na oman no nyina policy oman no policy no eyade ehia pa onam na policy ne bia ato ahye so abobọ wasom aye o se ne opẹ na yekọ kobra obeba na yanya no hwe it kills the spirit, it kills the soul. Oni ani da so bia obahwe na akora bi wo fie na
panyini bi te fie ho ato ne ngona na bekeka ese o edi abusuasem yenjare na mom sa abusuasem na ba ma akohia wia fira chirichiri ba bia ba abu nkotodwe apachew ba ye ne bibia ma afe na nipa no so no apagya na ono kra ne ho ye na moba afe ni wa hunu se ono o bambo akra na hunu se o bambo enti bi kura ho a betime bisa akra na se djuma ye de adi no yenye ne bi nka ho se amonye mika monye o ha ono abe feel se eye o ha o ye save enti ye woni pa bebre wo ho a omo hia counselors because there is no love akra na pia bontene obi abono obeduro kache na maame o no so aka to no so nti onam a ohunu ne ho se oni bambo bia woni wiase a onam it doesn't show love bro be se yem nkura school mi nyina enye na mom eno ne explanation esenka omo explain well ni o waye ni o wanye ni ye nti sese ya no ade bia so a wanye ni ye esese ya kimitwe waso nti sese ye bobo mmanum boni a waye ho na adwene ho sei nsira wo de ho mom miensa wagye atum se odifo nti oho a adwene no kire ne se ofum de a esese ye bono ese ogitum na aka kire akran se ofum kra ye mo na yenja wa ye pampan wa destruction there is no love in it, right? And na kire se awofo tituru maamefo pa nkura ben wo mo kese no wo mo na ewo se saa ne man kese firi wo mo because ohunu awofo bi a ono akra wa wo ne ba no wotumi ka asem bi kira akwada no kra se bi nya ono akra ne ba yes wo de mfaso bi ani so wo de ye de wo ye hwe enye ye ene saa ne ma no ndi saa akra na ntumi anhye ne ho den a ebe wi ase no na kire se watofom kra ontumi nsore biem nti kasa so kra ye ka no enso etim di bu nkrofo abam ofa nipa bebre da fam tim oni atinka bia se oka afoforo ho oka nipa sebe previous nipa ho sankrofo eni nam ho yehunu omo bebre o ha awofo ni aye omo sa bebre o ha school ni aye omo sa bebre o ha asore ni aye omo sa na oman no so ankasa meka so oman anya government bia oman no nhyehyɛ no ni aye omo sa nti saa ne ama no nyina ka ho ni ama enkyere do because o kyerɛ do a niama a mebobo so eno ne ohwɛ efa nipa no ne dada setena mo ne wa hunu sɛ ekoso na enkoso na eyiya na enyiye na opagya no saa kwan no so a obonu sɛ nipa no obɛyɛ nipa soronko asene sane ananka etie no right nti yebeka sɛ ye bia ye kasa bi ya bebuo bi ene ye niema bi eno so amanipa bebre atofom ana because ye wo bibi te sɛ yese kasa mu kura no sempanifo edi nkomo a nkura nka bi ade bi ho a wo de o ya akura tena nchen wo de o yese tena nchen panyini te se de na wo ka obi ato obi mu dan panyini kura di boni ti akura yese akokɔ ne se kan mo nkuro na ya kan ngonwonan na yede akata so nti na nipa na yede saa de na di no wa na yiyawo ehye ne mu enti da bia no wosugu ne yam saa ne ma ne nyina kum honhom na kese pa distraction onu se ese ye pem koyenim se ye akristofo yankopon honhom wo yemu a ese ye hunu ne yankopon pe right ye ntim nye bibia mfa ye hu ni saa akokɔ ne se kan emonkro se ne papa ye enye se mo ntim nka nche no kra mo mane hunu se ne oye henye montimi nkɔ details kura mo mane hunu na adentra montimi nkɔ details ni entra entin nkɔ details say yempasa papa no e create awareness man say ɔde ne mmedi nsɛm a ɔhwɛ ne ye yempasa e create awareness but I wo ho mbaja wata say ye manipa na adwene ba no say akora no wonu no kura kasa hwɛ ne ye sɛ ne be ya onkunu sunsum onkunu atemka sɛ ne be ya ɔno so be gi atum sɛ ɔyɛ nipa sa ne ye wata say akora bi ni papa ebo no papa tinka sɛ akora na yɛ mfonso papa ke sɛ waka akora ya ne wakato no so afei wobuna manetre papa mesro medi yankopɔ di me kyerɛ papa me yese wobono no waka ne yɛ sɛ wobɛka asi wase papa Jesus na be nyina
ba masere so even na papa nya wa ka bibia ni wiase bibia afi wo tena papa Jesus because onim say papa ye Kristo ni pa ye asom panyi ni pa eda kese ye enti wonhunu asem a onka ni wiase ma ne papa gye ntum na wonja ne boro enti ni okan say papa Jesus wa na be nyina baba wo nyina bia maso so papa nya jai wahun say at least ese say nipa no onya bibia obetumi agina so na ono so aye na awre kekere nipa bebre ni awre kekere na se na okan say awofo no yes awofo kan ho but oman no so kan ho oman no nhyehyɛ a yeye nti oman no nhyehyɛ no bi te sɛ sɛn bini say me say obi a owo position ana obi a owo dibre te say police ni wahia bi ni wabo ne bobone a mfaso bia ni so na yegya no free yanya na hwe ekum sunsun pa right biso ne say watena se abore de wadwena aye bibi kama ede ba out de abo nipa asetena na yagye ya say wan kan say yo ye ma okware say ye wonni pipa ne ye say ode yo wonni krata bia tumi krata bia say otumi ye sade wi say ye be manipa no so no ya hye ne nkuran na ya kire no niam a onyanka homa ebe koso no da bi ye be si ni kwan abuse baja wataze very very bad odo bi anim enchire do right enti obi ya de no biti say ye man mu say aban hyehyɛ ya wo kan na America bio regulatory bodies a bi obi anya nimde wa invent bibia na wa ye bibi ye say regulation ti na ya ka ten say kahye ya ka ten say jai ya ka ten say ye we any ye ma bebre emwa enkrofo nimde a ye de edi dwuma no entume enkoso sedia ewo se ekronti no wenum nyina ye niema ewo se yehwe eho asem eka enti yema yadwen enko eno so but eno so ye ade ba ko a enkrofo eha enkrofo pa o titiri wo mo manya nimde pese o mo ye bibi te se nnuane a yedi enuro binum a ye nom ene eniema bi a emfaso betimi abaso ama o man ne nyina no bebre ta complain sa de no pa say ye ya na ya kan wa hye ya na yabu wa bam over me che se enkyere do se wo hwe we ya me kan kyere we ya Nyankopon bo nipa no ode so no a ye watenka no ode ma o ma epegyawo na eboa wo ma wotimi agye wo ho atum se bibi wo mu nti spirit no a aye wo honhom no eno no ye de bompa ye konyankopon anim koje nimidia eni ho aneama eni ho e de ba be ka kire ye so no e ma so no de manipadua na yaye enti se honhom no ko na okofa bibi ba na se ode ba pena so no na ba mubu oni ahodene se ode be ye adwuma ontimi mfa nye enti se wonim ye mpaye ayebo ye mompaye se ye kope bibi dia ba e dia ba beboa nipa asetena adentira ye wu is dead because okwa kofa ba hen wo de beba hwan anim na especially obi a I say oniska se onyanya saa nimdie no onyanya saa nhunumu no e bani mu pa esesa ka hye miniska ne amede beye but the moment Nyankopon de bibia ma wen on fasika obekire oni odi beye on fasika o ni odi beye a ebetimi de apagyawo but essence saa ne ma na wu ni ntino ema ye limit ye ho ye de ye ho kofem eti mpaibo no ni antira bible say ye mompaye da ye mre no mpaibo no enye ahonhomfi a be pam ye ne abayifo a be ye niam a ahinta esese ye because abayifo a be pam ye kura ne say ye wonua binum kura wo ho a wodua ne fie kura ahonhomfi ma ho enti eno so hompaye a wo bon say nimde ne wo hia ade a ye de betimi abo nipa asetena because Nyankopon de honhom no a eye na de boye tumi aye ne honhom a woni mu a de bade no bi ne odi dua ye mu se ye nso ye mu ade na ye mu adada asetena se ne be ye nipa kanko be koso enti wo no bibi wo mu a wo betimi ne wo Nyankopon akasa a eye mpaibo no a wode wo hu ode asame be soma wo honhom amana ba mu a wodi be kreti
bisa say are we able to create? It has been killed. Ya kuno eti se obi wodo na oba Ghana se me ba be Kenya honhom no na ma Kenya okra no na honhom no de asam no ba okra na som na ye de aya obo hu development e beba ye man mu. Right. Obi nso betimi akum ono ane honhom ana ono a beba se ono ano niema ebe mana do ne ho no ono bebu nani aguso akum na ebi kura wonim se ono akra na ono aye ne ho saa na. Okay. Obi ankasa intentionally for the first time no ontumi nkunu ho gise bidi kare kunu no waboa nipa na mena akun no eno obekire mu sen nchekire ma amede beba na se owfo se owo ba hwe area wote na hwe se hey metena ha etete akora na obeye akora ben nipa ben na obeye wajaze nti se ohunu se nipa su a obeye no nia wo hwehwe se akora no ye ne wo pe nti area ho betimi amana anya sa asu no a mane ntena ho area ho mane ntinya so asu no a wasi wo fie kura me se fama hare na ko hare ba bi foforo na tena one environment no be kire eti se environment no se akora no a ono a so boa ese ne ho kese ba obi ani wa ye wo no owo subi a ode ese ne ho the moment a ya wo no a oba bringing no o shase aba no ne seye no eba bisu wo ha nye area no bi wo ha ye fe ne spoken word spoken word no eyade a awofo bi antie na ontie ne ye at least woni bibi kura ka kire akura ka sempo bi kire no asempo bi kire no na onso sa asempo yi mu na onfa ni dwuma meka sa asempo a be wonsem bebre papa bi ka kire ne ma o se obra wo bo afa akura se asem we no onte ase akire wote ase no na obehunu sa ha sa abrabo no o bo afa what I say ye wonsem binum wo ho a wo ka kire nipa etime e guide nipa no abrabo mu de esese utimi etofa pemisi wo na aboa ma wo atumi agina nti ye wonsem binum ma ye ka kire nipa na binum so wo ha negative wine oti son kwa odi mane bekun odi se sansam binum ansam kase binum ayensese ye ka kire ye ma se wanya akonhoma na odi abufu ekeka kire nkran sansam nyinaa etimi destroy nipa no emotion because akra wa no na o say na no kakraka ne ti kakraka ne ni mpotwe ya 90.7 FM say emotionally no o tinka say assault ye Ghana mrambia eno so ye kan pa ba ya atwere gum keke ye nhunu sania ede yo ne entrance say ye di atem wo ye ne sa emotionally no wa wo no wa wo fru mu be no wa to no ho pasa kire say onimu it's not love anche love amano enti emma ono so gitum say onimu eno anu wan hwe ya obeye ne anye ndi boys abenum wi bebiri o a awofo ene ma benum wi right we dey wa jimpa woni nyansa we dey say afi oni na ntem wo bon say boy bi aye guy akwa we nani din akwa we dey hwe no suro no yesu o mo keka nsa na onso pese be suro no na o ye sa bia ine sa de age so okonom gboro sa nipa he de na onso aye guy that is the consequence nti bibi so te say bia eba ni say decision na say obi betimi akofom akopem say gise obi na kire ne ne wonye gise obi na guide no obi na kire say ye we ansa na watimi aye aye say time bia no yes amasa adwuma na oye men kan sa for no nso some people have been trained to become slaves binum yankoa sa na yetete no ya tete na mana ba ya akoa nti sa akoa no se wo kan say fa buku ituo na ode tuo na ba bia ode tuo enja wo hokora wo so wonfanto enti hwan ode ato ode betu gyan so because sa na kire no so wonfanto sa nkrofo ode wo mo ye adwuma edene pa ne waka ne oyo na ni nyina ye training enye intentional wantwitwa pa ne yesa ntete ya ede mano no enti nipa bebre bi so wo ho a ya timatetena mana baba hero
abaye nipa titru aha eti ntetea no a ye no e ka ho pa right ya setena mo no o ha ba ko e wo mu ne se ye nti school bi a wo pese otete wo ba ukọ nanso nka se ka school bi wo ho because binim kosua early childhood eye school ntetea nti nkesa afo no ese nka omso keka ohubom ebia school mayen ma awofo yenso ekosua ye wo omo ye psychology for no so nim sane nipa esu tetea ne sane nipa te ese nka omso eye san hihye bi mayen ne ekosua but love ni wo nti ye kunipa enha ye ha nipa enha ye sua sa ne ma we nyina nka obo hu nsesan ye beba ya setenam obi te se yetentamu bi ana yetebro bi so na fe bi a mede mabra boy toto obi ho ana obi de ne de toto obi ho bi a nipa no wakon kan chen me kakra ana bi a na de bi a wo me fi so wo animu chen me ntime so me pese time bi a me do no yesusu dua wo mabra bomu a me kumi ho ama sa nipa na na se me amede sa nipa na bra boy bra me ho ase ana no on say esese nipa bia wo ho a wunya adaiso bi wunya bibi wontime ntobo bra wuni target a wotobo akọ wa fa bo a woto wuni ba bi a woto akọ ni entra woto bo hunu ne woto nti etese o ball na go pole nim you can't score goal wa hunu ba be ball a se Chelsea ne yefu ball go pole bi anim ebesi da no ma hye go target enti se nyankopon bo na unya nipa bi na odi wani sinu so se me pese me yesa nipa na wo kan kwa nhyira no na nhyira ne nipa koro nso so ese se ya de ayeye bia ye ebesi ho ndi nipa du esi ho ma afoforo hwe ye nso esua na etimi de bo afoforo mbaje wati ase omo di bone ne omo ye niam bone bia bebre ho a omo niam a omo ye emwa wahunu emwa nanso nye onene right yo na yen hwe ne se te se de aye kan niam a ye obi weakness no se ni ehia se nipa na be ka na bra no se nipa na kai ne weakness a o wa be nyan sunsanso bone won so be ma na wu kese ya na e be ma nipa na ni aba na ho so na wasore kare asama ye kan na abua saa niam we obi mro ye ne sinto no so ye past nti o kai na o kai dia ye nsakraye na ense se o kai dia ya de fufuro bia ka se o kai dia ye nsakraye nti o kai o mro ye bia atwamu na de ye nsakraye a eye right o kai mre ye no a obetin de eno aye nsakraye abusanfo ye guso aye de eye abibiman dwumadie ma wo na abibiman dwumadie no eye dwumadie sononko a ya wada bia na de bro ye hwe eye asumasem e wa abrabo mu ebe ma obi atimi adi ye ebe ma obi atimi asore ebe ma obi atimi apeja na weni de etosom prensa ye de ma wo na ne no nema nsia na ye de asi ye ni so emu miensa na ye ken ne de no ye odo ho asem na ye ken nti wada roma ba bia wo bia no hwa se wodo ho ebe hye nkomo mu enche ye be ma kwan am waba nkomo esi no waba bebisa question wo question bia wabisa na yetimi ayiwa no kama ewo ha na ma obi bia no atimi awie peye de amaye niema ye dwa ye ntumi ntwere ma afoforo no ekum afoforo sunsum emma wo mu ntumi nsore abrabo meto da bia kasa akora yanum kasa ye ka kire obi no ekum nipa no sunsum emma nipa no ntumi nsore biem eno na ye tufo na ye kire se efi na ekure no ma ye nye saa niema no a ebetumi asi ye nkwan ewo ho enom opani ask God amayate ase se saa niema ye ya efiri efie na efie na meka se efiri no ebia kasa akora ye kan no enhye nkura ne abofra ana onipa bi wo ho a ahyase no o se ye bebo na baso ahye nkura na mana sore no na yebu ye ni aguso nipa ne ye bibia enye obi fe ye nhye nkura ne nti ye ntumi ntrase mfa ye adwen ye honhom no emfa bibi meto abonten saa ne mane nyina ya kwanside a kire se
enya nea ye kyerɛ odo ama obi na wo sɛ yehwɛ na yejai saa nneɛma no enyina na ɔse obi betimi akum wo no na wo betimi akum wo na kyerɛ sɛ obi na adi kan akum wo na wo so wo toa so na wo foa so ama atumi akonte nneɛma we nyina ya adesua a yehwɛ de sakyera yadwen wɔ ha enom yo ala construction onene eboyen ama saa adwumadie ekoso ala ono so ose wane de construction no wanye ne keke otete amanfo na niama ode tete amanfo de okire biodigester plumbing electricals construction wenua tese painting na pop ni nyina ala ekire saa nyuma we nyina saa ala kroya so o kan se o mesi udan a oba be sini kama amawo Nation Johnson wa ala man ono de na nyuma no de okoso ye pa say o pese o take forms free ala ho na obesua nyuma no bia okọ Achean FM Fabia FM Daro FM ena Sompa obenya ne forms no bi nti ye boda wuro kire bia say so wo adwuma kra wo ya ye ne part-time na ko ala ho na obetimi aboa wo right opani enche ye beba ahoma no so ma mimisa se wo se meje enkugu tum se meje enkugu tum a eboa me ma menyini ana eboa me ma miwu mo okay adie a ehu pa se obaje enkugu atum because on say ni awoka ni awodwene no eye honhom okay it's a spirit nti o ka say ebeye your spirit goes out and seek for strength ways honhom tuko na okope kwanya nipa ena niama obetimi de a build o ka say enye ye pa na relax watena se eno ne ya de a esesenka yetimi ma afoforo hu no nti nje kunguo ntum right kase ebeye okay na ebetimi ayeye bibi te se na nse na wo kan wa afidie ya so se ade bi wo ho a wo ye ne baako a ebetimi asai koso ye biem ebetimi asai onya be ye mprensa mprennan no ubehunu ne a ubenya bibi afremu enti se me de bibi si mani so me ye baako na esai a menye ntom se ma nuru nia na me pe ho na saa nye ntom a meje atom na ye nkuguo na maje atom ana mo ni ewo mu ne se me ka ma tiefo nyina ate se wo ye bibi na esai a wako anim sene ne anya bi enti sɛ ya sɛ wono mama ne haw nyɛ sɛ wo gi atum sɛ nkuguo nemomo wo gi atum sɛ wobetimi ayɛ enti sɛ asɛ kora ma memfa no nto na menkomanim nyankopɔn ba ade no ɔyɛ ne sɛ ne ɛbɛyɛ a nipa betimi akɔnanim nti ɛsɛe a na ɛnsɛe ne asɛe no nsunsuanso a de ma wo no da bi wobɛhia nti sɛ wo yɛ kɔ na ɛsɛe wo yɛ kɔ na ɛsɛe kora no a wonya nsunsuanso bebree a ɛyɛ ne pa daakye wobɛfa nti wo hwɛ wenumu a sɛ ɔmo ɛyɛ nneɛma no ɔmo manufacture nneɛma no ɔmo te saa nneɛma no ase paa yɛni waste product bi ani hɔ obi kura yɛ adeɛ no awie no nea ayɛ waste ankae ɔkɔto agu no obi so gye de yɛ bibi ɔno so yɛ wie a ne obenya afiri mu ne ɔkɔto agu no foforo so timegye enti de ni bibia yɛ waste enti wo bra wo de tena se yɛ adeɛ hi a ɛsɛ yɛn wonya waste no still a ɛwɔ hɔ nti kɔsoa na yɛ na sane ɛteɛ no adwene no sɛ ebia ensare nkantum ebie kɔsaa nti attempt bi obemeki bia no a adwene de bie no ebie kɔsaa nti sɛ wo yɛ na ɛsɛ kora mo wani ngi sɛ wakɔ wani wo yɛ na ɛsɛ ya mo wani ngi okay and at this point no obɛbɔ ne tofa ɛde amaye ene ɔdɔ no bɔdɔ no tofa maye na yɛnkɔfa afrɛfo no emehyimansa na yɛ ne waba bewie ɔdɔ no tofa me bɔ ne sɛ abibiman mo maye ti so na yɛ maye ni so na yɛnhwɛ ade a yɛfɛ no ɔdɔ na ɛma yɛnhunu sɛ obi ekun ya bitimi fa ɔdɔ yi ɔde dɔ na ɛma nipadua no na okum sunsum no saa ne binom yɛ no enti wanhwɛ ya bɛka sɛ ɔdɔ paa ama otuo fa kɔbɔ nua na kunu okun nua na wabrɛ waduane gye na di na wa hyia kra bebree ase ɔde niema bi braw
di na yare udi na yare a no wasesa nnura bra na odi aba obosia aba obosia se nnuro na amede ma ye bosia ubetua mama yenhwe ne amaye odo a nipa no enno okra ohonhom ene unipadua no enwie peye enti nei me dane me bone da wura akira kristofo nyina se asafo ahoro asofo ahoro mpanyimfo a wo kristosom mu ne muslimi ne abasonsom mu nyina no mama yemfa ye nsi odo no so se me pese me do bi a ense se ne nipadua henko an me hwe so ado enti na ne amedi atwato no se hwane do na hwane wado no na sen ne usido nipan enti wo dwene ho hunu se saa ne ma miense ye nyina no wo da na dia ene ne kire se odo enti se obi ka se odo bi a ne entra be ma bi hunu obi a oso odo no ne se o mpese bi begene no wase no enti nka obenya nka waje na afam ne ho na watima abo no ho ban na wahwe ne kra ne honhom no so saa ne nka kire odo mbaja waze abebe pa de se bije se no a bije no se no abe hame ene ne nka kire odo a nipa no edi omode ware but saa ne ma no eni ho nti yehwe nipadua no na yahwe body no na yehwe body no a na yahwe ne structure ne color ne skin na ye de agina so se medo no bra ne soul ne spirit no so de na omfa ho bia enti asori mpagya enkramofo ensori ena religious bodies ni nyina ensori na ye nhase na do agi na oman no so ne mu mpanyimfo no enhase because ye wodo a nka nipa se ya nipa ni adwuma ye enka at least ye kra afoforo kra ba benimu nimdie edemma ebede efro mo ba asoro mu se montete ye mrante ma ye na adwuma ni wo anyesa ebese omunipadua chachato ye ya adoso ama omo nti mo mesramo a montete wo mo maye there is no love nti ye nwene saa ne ma no na obi so te wo na o se onya adwuma nwa a kyereka kra bia na a kill emotion no na wa relax aye emotional effect nti se ekobasa na asori ne ntenka dia na asori ne do nti ye kasa odo a ye mfa saa ne ma ne nyina ngo into me da say 0598994994 0598994994 ye ma kwan ma waba enkomo iso na nso waba be ka bi wo question so a ubetima bisa na opani ayiwa no ye nkyere odo enfama ye ho ne ye ho 0598994994 good morning 90.7 FM udeni baby a okasafi the FM just say doesn't Nkoranza magazine it has a menti we just say over abroad na mission of the and ma Sompa na waboso no ma de kese pa ye o kan nyina agu na je di ka kese awofo no e tin kwa susu titiri mi ameka say e papa ku mi susu ma bitile su ku mi susu na ye ade bi a menya afinyafo o tembe me ye no papa no o enye o timi ye o de o su ni faso e ku mi hu ma bitile ya me no kese mi obi a mi yan sare juma pa straight away da mo di ka bi da pa so papa no ku mi hu ma bitile say mi nya di ko abo di fa bi se di man right di o ya god mi da ki di na o ni pa o na ai do pa me di pa ya mi da yan say da bebre good morning hello udeni baby a okasafi Owoahene na bro chile gas ni o nana eda se me ntie wa no peye yo ene me ma mo achen e mo juma fa yeah ya na ko po se Sompa mo be di ni na mo se tu e fo chire ni ma bebre na ko po nhira mo right am say ni ya so papa yi je kire nyina no e ka nsamo kese pa ya na obi bi na no a wote odo ene na wa kire odo no ankasa amaye hunu sa odo eye honhom ene di hunu eye ni yen kete enti sa wo ba na sa wo ba no o ye bi na sa wo do na wo kire no kwampa o fa so a ebe boa na ye no me abofra no wo do me na wa ha no oba e be ma do oba enya de be ma nipa no me honhom akofom ne mum ye de be ma me honhom apeja e da ma so na ngo sha mo ne mo futi a me de ma mu nie ba ju me de bi de nyina mu nkiri wu ahoma so na mpo so obi ta so wo je de to no ti a o ti se nya de dia ni bi nya no e da ma so na ngo ne mo nya aduma yo ye da se bebre ukọ Facebook no nso a sesi ayi no ewo ho enom to betime ahwe time bia ene abre bia
0598994994 0598994994. Now Wabazu, good morning. Good morning, Owoahene. Good day, baby. I'll Kasafi. But a friend 18, Kasafi, I can continue to mass. Yeah, that's a main deal. You, I'm sure that my Sipane, a footpa, Matebrea, no pay. In fact, Namishiramu, some Pamichia, Fiati, Moachepa, Nepankwan, and Matebrea. I mean, when Shiramu, on Shama, Namu, and Amen. Right. Yes, that's a baby. 0598994994. Urema, Edward Venture, Ebesoso. Ala construction for Nikitemua, Yade, Abibimai, and Comedy, bro. 0598994994. Na Wilrum, Enche, Nayadi, and Comono, ba a ye, and ne ano pay, Ewojumedino, eso. Right, Obianya my opening, ma yintie wasama, and crowd the Jaya Copens and an hour tree. Yabethen, yo, and cram me di janese. En kankyere me se odome bra o temi sunsunso en kankyere me se odome bra honhom a odomankomade amame a mede bore kope niama ede eba ye niama ede bo nipa asetena no o hye so se o ma me kwan ade ntra binum ye ka binum ye luple binum ye niama na ye de ye ntimi nya bi eye nhye so right odo a amamu ntra sa niama we nyina aba nya se bibia eye nhye so na mom se sia no yempeya oman Ghana emra odokwan so na yen kankyere akra bia se obia mfa ne honhom ne sunsum a woni mu no mfa nye bibi na yen hwe se nia ebesi ama oman Ghana ye man nti ye nyina no ese se ye kire odo kire oman no right baakofo entumi nye bibia right ala wa boa yempa ya bobo nipa bebre amane se omo mesori ase yesre afofra motie nyina momodena na mombeso yase ala construction o ba adwuma pa o ba adwuma pa na na de kra de osisi danton ala sisi danton nti se o pedan ato a hunu ala ubenya bi ato afi plumbing materials so ala oton ni nyina bi na on de kra wa hada kra free special places nti on say ya na e fake one de sa fake ni on ton bi ala ewo Nation Johnson wa uduru wa ala ne sandboard bo kama kubebi ma kubebi esiwo ente ye come for ala construction na training center no ema obi bia wa wutie mbia bo modern say obepinchen ala obenya ne ma papi afri ala nchen right ye better so opening Jima Johnson dodo na friend no ask God alone ono ye penny oda say adwuma ya na abusiafo odi nimdi abeboa ye obi chew nimdi a echen sika enti dia na odi abre ye echen sika odi aba abeche yen enti ye dana CP ahanom na ye dwumadi ebesi ene anopa ye beda DJ systematic ase one osofo tachi na ye MCR adwuma ni nyina de ma yen ye beda ira pam ne na baka fa ase se won so beboa anopa dwumadi ebi ewo ha eno midin ede Owoahene Acheampong na anopa hanom ena yedo esia bibiman ena yede ebrewo no nyame yadmo ochena eye efiada yebeba na yede dwumade de twato na awotwe mu nso yede abro. Good morning 90.7 FM every day yeah